ne painting kala be da bi Dr. Baumia e dia digital ya ba mai se uko bi fia eno aso abobọ bọne ma bi ofon so na wo sen no ebiem sanso etese digital ne ma no de aba ne doso e doso pa eno na Dr. Baumia chema sa digital ebeboa ama krono a ekoso aban atena ya odrum ene ankrankra atena ya odrum no wo mbetu susa digital beboa pa ama ya chi sankrofo ni nada the new crusading guide ena eka sa asem wi ochire ba fi nso aka kire asen not mra hye bidwani a yesi oye Canada fa Ghana fa enne yedina ko gina asem di bia no Ghana ya mamra afi apema hakura di okru mienu 1992 no emakwan se oye ufria sa fria amawofo so sa fria amawofo so a bedi MP ewo mamu emakwan sa wom se papesa na otie na nasima ko pie court no ena ochire ba fi etunufu se papa no mfa na dwen enwene ntem anye sa yenya piano so nkwa fiase a no nkwa na ekobre obia emeboa no nti homa na dwen nya adwuma ntem wotunufu sa ensem eda krate mu enne anope na dem de sore so enie osofo hwe ensase ene mu nnwoma ni na so Lands and Natural Resource Minister Oniminya for Samuel Abuginapo ose watiti se emribom koye nhyiamu bi na omanfo keka so mo sei sika 10 million Ghana cedis ana papa ya babon twese sasam na irudu radansem wo abeti bia abototwene isanse no kure biara enim the new crusading guide the rubokrata na the find the rubokrata no na mede to aso the find the rubokrata no de aba wotra se enei no wukwa akwanhia hodo asisi wo man mu nko a afimpinu na aduonu mienu no yesimbo so miensa ntem no ya nipa ahwere won nkwa e woka akwanhia won nko a kwan wa akwanhia no eye 734 ana se won ma ahwere won nkwa e wo boso miensa pemu e wo the find the workata kata fa to so 9 emu na esoro won ma na ADB bank no won mo pani e de abato so a wotra se wohwe bank na won mabo wo modin papa boa ne mama eniama konkan wo man mu wo mu de sika hyehye project bebre mu a wohwe project bi ti se eya planting for food and jobs na wo mu de 100 million Ghana cedis ko hye mu afen susu no wo mu san so de to so wo mu chese o wohwe nafco for krampa wo mu san so de 300 million Ghana cedis su ko hye mu ti won mabo adwuma pa krata fa to so wotwe e wo de find the obakrata no emu na asia hakatafa to so nkono ana krata dia ba wo kire se Ghana Post no wo mo wo de Ghana Post no wono mo de mfidie ya ka wo mo de bedi dwuma baako edi okono dioson miensa 73 ya wo mo ehwe se wo mo de bedi dwuma wo ho na ma me Cecilia Benada pa kasa wa ha no sasema wo san ka wa ha no se wo hwe adwuma hodo a ahweye ehwe nsuo ne ahunidi ensam sitiru ne nsuo no wono ma beboa pa wo ha wono mo disika 740 million US dollars no ena de she water project mu se emwa na enso amanfo be se 5 million ewo oman mu nti wono ma bo mo de mpa sika wo mo de she mu ye 740 million US dollars ne wo mo de she mu a enso amanfo 5 million na esoro ho a ena bulk oil storage transportation and transporting wo mo de aba wo mo tra se wono mo anyamfaso enfaso wono mo nya ye ansana 2020 tax no kura eba no faso wo munya ye 9.8 million Ghana cedis ensana hodra the find the obakrata no aboboso anawade aba monte ano pay ebino no daybreak the obakrata no so di bia ba no pay na daybreak de Dr. George Akufu Dampare foni ato ya sei ena ode owura oya interior minister Ambrose Derry kafra ode onu sumfoni aba na asumowura Ambrose Derry kan say ke yanka bambo dwumakuo no posifo sojafo ne wo ma kai kan no nka fangwa ebunu kwano yanya bibi mfama wo mo nka be boa pa wakasa asemi atu no sia wa hye ne mfoni wa hye ne chichi kama a microphone su tua na no tum se waka ne pain enye pinfa daybreak just say freedom in truth
wasan kan formula say Jospond Group of Company wamo bodewru cheche wamo hihye yawdro ene ne ntoaso akrate atwa mfuni ediaba daybreak eno no abusua daily guide de obokrata no ena yede sorry so na daily guide de obokrata de aba watch say jomoro mrase bedwani ne trial no bibia ya set wamo de bibia gugu akwam bibia ya seta isi ono so ne de no eba beba so na akrata asan so de aba watch say oropuni bosumi akatua na kwaku wa mo kyeresa ne lawyer ne kyerese woni mo no krata dia ba wa kyerese oropuni bosumi bia na waje 25,000 Ghana cedis 25,000 Ghana cedis enti daily guide obakata na kwohwehwe dia ba emu nsem ebino no dia de so kra anopai de obokrata ya tudin say daily guide de obokrata na daily guide jirema yesi dwomro abaye otunyumi fantana ne maame asemi waka sa no time ya wase dey so ana waske pe bako sa na faso okay find about me no ampa the find about me ampa no ana ne dey asi okay enti enra hu se na ye ka enra akosia na wo ha ho na ye ka osinachi ebi se osinachi oko Nigeria maame na oto enku emme no kwaku that's Nigeria for di ne de ya na kwaku ya de pa ntina wo se friend chuku no nso no eno kwa yanga no chuku no nso na ye ka ne chuku no nso dabi nonso chuku no nso okay anti chuku no nso na osinachi okwechuku okwechuku kwaku boy no mai ne kunu no a oburu no a ma wafam awuo no ai nyame adom ya kye no amen ya kye no osofo no mpacho ai osofo no yeso wodi osinachi papa ne de onwa chuku onwa chuku ena maame na onu nso awu ne osinachi nwa chuku se oware a ukunu din eba beka ode ho ono no de ni nyina nso so domestic abuse yaware ye buru ye yire yaware ye tete ye yire enu abi ene course ama ene maami hwe enwum de enkranhya nwum a oto a utia utimu say yes opeja awurade kasa yente enso because of anointing ewo mu nti no o to be aware you feel the power in the presence of God enku eme because the baby I me die oka omkasa no anya jugo na bibia ji manga o se o basa o keka bia sa keke kama pa mami ene watu na nanu onse nti endra ne ye ka se aware de emu nsem dooso aware emu nsem dooso obi bebisa se emu nsem dooso no wakobia na minko obia se Yesu Kristo baaye obi enu ho de nani hunu no enso se nyina ka Yesu ho asem na good kwaku Yesu baaye hu no dabi ba won kan ho asem ya ka yi mpabo hye ne ade nna osofo na wafu abodwe se fitaa no ne space o de to ne hwene so no wa hwesoro ha no onu Yesu ohunu no wa hunu enso won kan ho asem okada etidi enti ne menware ya osemitimi nka warefo asem mo Wan pa ne hu Yesu opeja ne nsa wan pa ne hu Yesu nobody hands in the air na mpu Yesu mpo aye ne mfoni chinchin ono a enyo ono a wan ne twa no nipa ya photographer no chatare ben eno ne asem no oba na be ma asem no
Kobi case why there. And so obi ahu Yesu. Obi ahu Yesu. And so e kan one asem why agidi. Pa hwe se de wiase kopotum se ye nunu ye won ye sresre paun. Bebre. And so ye nyina o gidi se Yesu bi ba za. Yes. Ejidi enti me nware ya asem timi nka warefo asem. Obi nware ye but nyanse woni tirimu no. Any experience okura a odi di suja no. So okas wo ware a obetimi aware ma be 3 abom. Enti yesre mo awarefo no. Mo se ye nware ye ya ye nka masem. But ugidi se Yesu e ba asase so de a ene me wo ho kwan se me ka warefo asem. Me sre mo obuo ni die mu ara. Yan hu kura ye hu ye maame ne papa de. Oni be mate ho. Uze endra me kan ye. Ene me san stress. Me emphasize. Se oni be mate, oni oba te. Da be pie free na no se wo minya wa mekun. Enya agro ni wodi. Odi agro me poison. Enya agro ni wodi o. Anso no be ka bisa na se nyoma bibra. Masa. Ada se ho afono no. Ade bi ono ya na na koma ete. Mode nsem di agro asa keke. Because obia ni bibi beto no oba je fan se bi oba no waware ase. Ena ni kunu epira no a. O kire ne trans na ubisa ne se e ade ana otai ka se obepira wa na. O se ai no otai ka se obepira. Enti no otai ka se obepira de na o to ye de. O to ye de. Ya wo maame foni bi wo kra ne bana ko kasa asem ya de a che ne se mi kunu na me ne te wa threaten me se onyame obekume onyame obe poison me no. O se nya hwe e aware de sa na tie san ko no wa ka no chi no asan ko maame okokun ba no. Okokun ba no. Me, I'm not preaching divorce. I am not preaching divorce. Me personally, I have been a victim of divorce. Me mama and me papa at the very tender age, me I was very young, 4 years. My sister no know when you cry, no best 10 years or 9 years. So what I say? Enti minim ensunsan so e wa wari jaye so. Enti I will never come sit here and preach about divorce. But men tena wade no ase me enkunwo enkwada de en enkwada ninti no suni e buru ye primo no na enkwada ninti won tena ase e enkwada ninti enkwada ninti si ekunwa enkwada no be ko okay yate na mi owua wo be wuo ne nyame yawo se bia na wo nya kra nsa kira wadwene nwie ebi kwa so what I say ena atemu da no su duru hono nyankopon meka se o no eye wukunu na ene de oba e buru wukun ntantam nti no o ko heaven o da bida nyankopon ne ubedi ni chimpe eye chimpe 50-50 papa ne kan e o se no contribution no chop enti yesra warefo no yesra mu obuo ni die mo de mu experience yen nware bi but you gide si Yesu ba asase so ntie wo ho kwan se timi ka warefo asem yes sremo ada ye de ade ani ehunu nti obi threaten wo a entena ho pe ba bi fa ye to acid egu lady bi so ono so saa o ya me prawo o jai o ya me prawo saa one day oda ho o ya me prawo ampampa be man fa acid ebehwie egu ne so o say nanim nyina na say ye de acid gu obi anim na uhu a minim say acid no eka body no a obete say body no what sound no chichichi say de o de oil asija so a odi nsuo som say de ya na eche no sana acid so body no ho ye ano den ebetutu eno na abrofo na bibifo na so mo asa na ye the same way body the same skin abrofo de na ebi won ma ye hrodo the abrofo body nya hrodo dey to see dey ya kokko na ye keke ho sa okay akwese obi oye kokko Ghana ha no omo dey na to see na omo ma pono so mo ha ye den omo ma pono omo pono wa podi asa wo ma see e show e show o de dey Debi. O de sa ben dada. Wa man na adwuma no kra ye mre. Wa ma adwuma na ye mre. Enti yesremo
maame wu a wawu de me ayɛ me ya o papa ayɛ me ya na bɛrima no ɔno no kum obi no ɛnɛ yɛse yɛakye no a abibiman mu mmara ɛbɛkɔ sɛn yɛn Ghana ha MP sitting MP o ɛnyɛ former MP sitting MP yɛku no bɛpem nɛ yɛgu so baaba yɛ nsɛm de kyerɛ a yɛnya hwee mfa nkyerɛ nti yɛsrɛ mo awarefoɔ no muntie na muntu so na momfa ma yɛn kwaku gaga tuga ne yɛnkɔ ana agaga tuga mpudu owu ɔno awu no e post ni first okay. be kono a top black down black na ne sa shin bottom na fusu so kakra o se gaga tuga o de sia metwa I see. Na fu ɛso ni wɔ yɛ de tumi dika oi why active pa Sound. na de man yes na pe ufuo otumi di ufuo anɔpa wi anwumre ni time bia na fufu emu afu yɛ kɛse anadwoni nti oh I see anadwoni nti I see me bia na bia nyame fa ne kran nsom say bia o say club mumu na anadwo didie ka ho oh I see anadwo didie didie anadwo pant yo mate ma me na masedi emfansi ha yate yeko okay enti yankwa homa no so na ye ne convener the Emma campaign against privatization on privatization and commercialization of education. Yene opening twetwen komo Yera Richard Kwashi. Yera Richard oti en kan FM studio mpo mako de. Nyame alumo ye. Na mukuei na edin tenten ama me producer nso atwotwon bibibi. Campaign against privatization and commercialization of education. And teacher no ekua ya titi it's made up of teacher union, teacher folk and the civil society organizations omo my hadudana omo ye partners anyway over civil society no Ghana National Education Campaign Coalition omo representing 60 CSOs no committee no so any other organizations so ye partners do we are ye basically yeah said any say yes ama omo nibi ombetumi anya access to quality public education. I see. I did be ebema Ghana ni akola bia enya ho kwanse ono so benya school papa eko sebe adachi ono so be oman papa no ye de ye ne omo enya agen enti ya said any say akola bia or China Yamano Ghana your constitution, who fear Article 38, clause 4. I just my suggest of it, a Colabia, you won't know Ghana has said, or Benya who quite a school. But I don't maybe I who say, I buy some echo form in terms of when school them. On say, send a chrono, I say, coming Kumata, maybe I need 5 million, and you can't 30 million. I just say by now, no, I say public schools no, Edison, so be a Columbia between a school. But yes, between 2008 to 2018, private schools no are multiplied by 98% as against 30% by public schools. I just say, shifting responsibility to agricultural force almost school Ghana cover, and also almost school a custom. And it will be a winning be a test and advance to make school and I say, this or the new way came and say, yeah, both and say, I buy any, I buy within who get win and promoting a way. The BBA public school, no one, I buy almost public school will be. Almost public school will be an idea who person back up private school and any problem. But you impressive big batter. Ochina Kura Uchimono, the only school of Baba to me acquire private school and say and free. And I was who to attack, I said, start now with a much fan, and they are both time. And say, Comoa, they make me to us, and Comoa to say, and they don't year counts, and we say, it's a free basic education, a tertiary education.
Utia nanse finance minister ne nsɛmtwerɛfo nkɔmmɔ na ɔmodie no ɔde to yɛn nim sɛ as part of physical measures no ebe make sure that babinye ska edi yɛ put to dwuma ne other with doctor projects pese car tiama university lectures any other staff ne nyama akedi wenya edi tre universities when tertiary institutions students no ade no ababe I say car no edoso enti pese titi a ubako university lectures de na ombechi oma dia no omo kasa omo vivie omo pa ombe pa so nya omo tiketi omo ka enti ye die ni ye fifi omo na ho se de bi se ye call that direction a chere se omo ene aban kasa etio omo ni bi na oye free education se bi omo so benye kwan akọ secondary school free no ye nyina ye ni age se omo eye bibisa ediboa ahiafo no owie secondary school na enya de obetimi akọ university because tete a etete se omo ambe fifi omo sika ti omo kan de ene niam omo be hia di ma university no to because wa de omo we dan ni sa eta ni na ma school for ebe school fees etete school fees no be do be cost papa and the school fees no cost wa we hia no ni bi no on to me ko bi na inequality gap na here for ne sikafo ne we no difference no amo between yes yem penisa aseko na yes try by say omo hwe na nyina yes akonya edi nkomo efa akwan efa so every generating revenue sine be ya ababe koso etua invest lectures ne ka sine be ya omo hwe say school fees no o forma obi abetimi eden akọ invest ne bi. I see. Inti momo problem nyina ne se aban aye na adwene se afedi teacher fo a aban ene ya etua omo ka omo wo universities mu a ya na aban tua omo ka na oyi wo omo free government payroll so no mo de mo ne aban ne nya adwen ye ne mu nya adwen na sa menu mienu nyina so be di adanse se from time immemorial nie ena ye tua omo ka through the government payroll be pem ne debia no the problems 1 or 2 be the back. Don't you think say baby ye dro no ye jai the my universities no na mo ba be autonomous bebo am mo ankasa they will be able to gather some money no internally no mo fa ntua wo mo ka so mene wenya enya adwem en say ye see o say omunya autonomy o say na say omuko strike na almost say almost a better condition of service. But the direction now, you can say almost say you see almost Katamunya for the and you say almost a cocoton baby and I say investment for and I say Obuoba Square and say next and then 1,007 our school fees are so we already say you be call that direction once you are crop away 3,000 5,000 save you 1,007 no o se invest ya o kofie we no Kenya USP say omodi atuja say anhwe ya nipa almost 1,000 BBB almost me here then ombe defer omo cost because almost me nti omo school fees ati say kakra ene ye nyina idea to say o de almost me ade abo omo woni niama teaching learning resources na omo use or omo labs anyway na omo awofo ediboa aban se ne be ya school fee cost sharing system no say be almost me actually collage and that so we no school ni for bebre unto me try and ka na they do almost defer almost cost the call full cost recovery invest make say well uber invest uber medical pursue medicine say atubia because of the cost of the medical equipment when you consumables I be use a lab no so we take 20,000 a year. You call that direction a say sikafo nkwa ma na betime ko school omo nkwa so omo time ma eye ma oman eye enye omo nye ska betime akwa asie CP akwa invest na be ye amema Ghana man be ko nenim eye omo ahiafo petro na omo na betime awede aboa say it will be all hands on deck you call that direction ye problem say you call that direction I say
school university kono ebeye ti say won ni ka won to me ko bi but we say educational structure no so a we say we call basic school ni secondary school you need resources I bet me a training command for entrepreneurial and employable skills. And normally no universities now start training no because of equipment now almost grants now edema letter for someone find research then be ya me ama ya mana eco investing no employable and entrepreneurial skills are almost be school the certificate bar of human say of juma won him say course now for you know or who name je obetumi ade adwuma go company na ekọ nanim but secondary school basic school yes mainstream kola na say yeah preparatory stage and so say you be do samre na yeah resources secondary education they provide professional in the system no e be university education be say wa wo pese ko je who certificate na ko je ba wo be secondary school to menye adwuma wo company dia and as one ka so betumi aseti up company na say we na yes, you call this direction. I just say ebedu mrebia. This is important human capital resource with other countries. Enti mudia musro se say bia ye kokoye ni saa na isika gigye na kwa bemu a emma kwan ma enipadodo no ntimi nko university ni bi on. Very good. And a problem. Ye kasama omo ni bi. Equality, equal opportunities for all. And Obianya access to basic education, Obianya access to secondary education, now Obianya access to tertiary education. It is a starting university education, commercializing. The only say, almost commercializing university education and I say tertiary education. You put that direction now. A school. Car and our mother to me call this car this and obviously okay your student loan start scheme and scholarship scheme everything me aboa here for send be almost me to your school fees almost we am here juma na be there when be but many wo ye nim say time you release this grant no na start and say one kasa where then ukope we seek our baby etia register for courses for the semester and we send a buying over the years. Every coming time, I'm releasing grants for various developmental projects now. And more time I won't hear scandal. And so one register, yeah, more home quite aware there. Once your school fees, I am more quite aware register. And be also, maybe I am more quite okay, that's your half, and register. And so we share the other half, and some of which are semester exams. And so maybe invest in the only option is either on the fair course, and I see they're not my drop out. Okay. Basic and secondary when I cannot be somewhere you are more than school because I can say a few of free mono or we SSR could be anywhere of it when the school so and on better aware a course any time so school. Never when you na and now when you invest in Nakasa, yes, the moment I implement it, when invest it now because the students know almost immediately on my fees and I almost started dropping out of way now. Kakra because common almost school fees meant to meet lectures for the car. And never be bro. I say United National. Okay. I see. Inti what I know is say a fake crana. On my proposal Ediaba, so definitely I don't be engage stakeholders in I hope say almost some framework am ready and willing. Someone some of them are doing chileba come home. Papa and because all the two jano just of saying na fire bra na in dream home. Okay. Quite be say we you know more and I just say be on that direction. And we ain't going that direction. About 2 years car or quite be 5 years can and night in actually. Now quite be fast investors no time be will be able to manage assets. Now the quality no and my form. Okay. Yati. Yeah, that's it. Be brinty. You know, you be train. Na ya hwe se omo ehase roli na omo to nsa frem wa madwen kire na mo de be koma wo mo no ye be ba na mo nso mo de atu edwama etiefo atie bi. All right, inti ye Richard Kwashi ena ekotwetwe nkomo oye convener
Edima campaign against privatization and commercialization of education. And the United Train and come on 15 minutes after 8 live on Ahenkana 3.3 FM. Jumedi Agusu Awutie no eye Maakye. Na oswafa wo hwe Ghana sikasem so onimonyamfo Kenneth Kuntunkunkun Ofori ata. Edi abetu dwa na o kire se wo hwe sene na ano omampani abedi akiri Mahamadu Bawumia nsem o kire mu owie ye Ghana fo nyina nya omo ho ntiase na ama enei omo ananka omo aye doubting Thomases aso omo nyina aye din no a bibi ada di pefe sese omampani akufu adu wie na dwuma na okogina home a onipa a ye de Ghana hyene nsa a obetimi ahwe akiri yie se omampani akufu ado eye owura Mahamadu Bawumia na opani di sansem betu dwa wie ye no political scientists for no so achiro ma dwene dia fa ho se da bi eba sa no a ebeye a big problematic a science so eye warren the ema Ghana enyinara one unsese wo call the economic management team no a you were the vice president as the head of the economic management team and members no finance minister Kahumbi, minister for trade and industries Onimunyamfo Alan Kwadwo Chiramanten ono so Kahumbi Alan Chiramanten ka economic management team no ho ebi niamene nu se minister for food and agriculture ono so kan economic management team no ho and senior minister ene or senior presidential advisor ono so Kahumbi and I think one person ma me kwa homa so me konkodi komo wi mra me ba na fe yentoa eno so ne yenkyechim na fe yenhwe se yensa be company bi ne na bonkomo e de afa saa de no ho ebi mu kire se worrying and problematic e de ma Ghana yen economy and Ghana in general enti ye behwe na yetumi akirechire mu yie de ama yen ho ye kwa homa no so sisi a na ye ne owura yire amanya ko atefa kwenu akotwetwe enkomo oye founder Edima ANEC Foundation for Sickle Cell and Nutrition. Yedene kwatwetwe nkomo unfortunately ni line no a drop into yebehwese yebesande na ba na yatoa yen nkomo twetwe no eso no yedene bekwa kobon nkomo dia sickle cell ho ebi mo kyerese si ase opesa wo test ya too expensive enti encourage enkrofo ma omo enko test na eno na maami nsuso na no atu wo kyerese da bi was a buying or absorb the testing of sickle cell no on fanka national health insurance when ti say wo hospital na o kwa check ya was say a part of the health insurance say ne be beboa na to enlarge the coverage no na boama obi wo hono ma wonim say sickle cell on nanam ha tim keja otofo mu ana okọ nanso so se wo hunu so ye sickle cell a ye wonuane bi ene niema behavior bi enwo se wo dai na di ene activities bi enwo se wo do ho kọ hyem se wo hunu ni saa eboa wo ema wotumi enyini che enti ye hwese ye nsabesan ka maame no ne na akotwetwe nkomo no akire mu yie e de akire yen senti a omo esusu se aban azobe e de ka national health insurance no ho ebeboa ama large the coverage inti wasamba ho man so ma me wote nka an kan fm so ni yamo ache am akwaba umpo mboko de erade adom ho ye pa mejemoso metia mo tie fo nyina atiefo nso eje wo so papa no pe ye ba ho no mo epesi esua de kakra sickle cells na nkasa na ye de ba de ansa na yatoa ye nkomo twetwe ne so adaroma yo mate sickle cell anemia yade a yade wo emojamu yade but yade wo enti no wo maame ene wo papa se yade ni suo ni bi wo mo mienu nyina ho a omo etime de wo enti ya wo na uye
sickle cell patient one afibɔ so be yɛyɛ hanom no yɛfrɛ no ahototuo yadeɛ nti yadeɛ a yɛde wo ebi a wo maame yɛwɔ different types genotypes no ebi a wo maame yɛ AS wo papa yɛ AS ɔmo ɛwo nkwadaa nan a ebetumi aba sɛ emu baako ɛba bɛyɛ SS ana emu mmienu uti ani ekura ɛnan no nyinaa ebetumi ayɛ SS ebi betumi ayɛ AS na kyerɛ sɛ ɔmo ne bɛyɛ carriers ebi betumi ayɛ AA na kyerɛ sɛ ɔmo no deɛ yare bi ani ɔmo ho ebi a wo maame yɛ AC na wo papa yɛ AS ɛno nso ɔmo wu a ɔmo betumi anya obi akwara a ɔyɛ sickle a ɔba bɛyɛ SC ɛno nso yɛ one of the genotypes nti ɛyɛ ahotutuo yadeɛ na yɛnya ne te sɛ nea ntontom akawa wanya malaria anaasɛ wo ne obi akɔdi mpam agorɔ a wanya ebi a HIV/AIDS daabi ɛyɛ yadeɛ a wonya wɔ awoɔ mu nti na ɛwɔ awofoɔ ne ho na ɔmo de awo akwadaa no. Oh, I see. Na etumi ba sɛ awofoɔ mmienu ni nyinaa tumi nya bi. Sɛ mahwɛ mu mogya mu ansama ware a ebetumi aba sɛ ebi ana bɛrima no ɛyɛ ASS na kyerɛ sɛ ɔno no ɔyɛ sickle dada na ebi akɔware ɔbaa a ɔno nso yɛ ebi a AS ɔno yɛ carrier anaasɛ ebi ɔbaa no nso yɛ SC ɔno nso yɛ sickle nti ɔmo mmienu yɛ sickle deɛ ɛnyɛ kyerɛ sɛ ɔmo wu a ɔmo mma no nyinaa sɛ 10 na ɔmo bɛwu a 10 no nyinaa ɛbɛyɛ sickle. Oh, I see. Afei yɛmmra so nti na kyerɛ sɛ dadaada nyinaa no ɛnya adeɛ ka national health insurance no ho wɔn. Dabi nka ho. Ɛnya adeɛ ka ho. Na mususu sɛ aban ne de ka ho a ɛbɛboa ma yɛn nsa aka deɛn because sɛ mehu sɛ me sickle cell a ɛnkyerɛ hwee ana. Sɛ ma menkyerɛ mu kakra nsa na maba health insurance no so. Okay. Sickle cell no sɛ yɛhwɛ mogya mu a wahu sɛ onipa biara wohome mframa kɔ wo mu na wahome bi aba abɔnten nti mframa no a wohome akɔ wo mu no yɛfrɛ no oxygen mogya no nipadua ne mogya no ɛwɔ mu no nyame bɔɔ yɛn no ɔmaa yɛn baako bi a ɛyɛ red blood cell saa red blood cell no ɛno ɛna sɛ wohome oxygen kɔ wo nipadua mu a ɛfa oxygen no de nante nipadua no ma ɛkɔ akoma no ho na akoma no nso so akyɛ ɛde ama honam akɔ a ne nyinaa na obiara anya bi enti saa red blood cell no ne su no ɛyɛ kukuwa ɛyɛ kɔkɔɔ ɛmmerɛ ɛho no ɛmmerɛ obroni sɛ ɛyɛ flexible enti sɛ ne nam ntini no mu a ɔn sɛ yɛ ntini no nso no akɛseɛ wɔ hɔ ɛba wedeɛ na no na ɛyɛ nketewa na ayɛ nketewa paa ɛsiane sɛ ɛyɛ flexible na ɛyɛ soft nti no sɛ ɛne nam ntini no mu a baabi a ntini no so biara ɛduru hɔ nom a ɛtumi buka ne ho na ɛwuram na ɛkɔ saa red blood cell no onipa biara a ɔyɛ AA no sɛ ne nnompe produce saa red blood cell no a ɛdi bosome mmiɛnsa ɛwɔ nipadua no mu ansa na asɛe ama spleen bibi wɔ nipadua no ɛfrɛ no spleen atwe ne nyinaa sɛ yɛwo na woyɛ sickle cell patient a wo red blood cell no ɛnyɛ full ɛyɛ half ɛte sɛ moon shape ɛno na ɛma ne nya ɛdin sickle cell because nipa ko a ɔidentify yareɛ no ohu shape no sɛ saa sickle bi a ɛyɛ bosome fa a mpanimfoɔ de ti kookoo no ɛno na ɛma ɔde saa ebi ne to so nti wo red blood cell obi a woyɛ sickle no ɛyɛ half ɛyɛ moon shape ɛnsan so nyɛ flexible ɛnyɛ mmerɛ saa ɛna ɛyɛ sticky nti sɛ ɛnenam ntini no mu na ɛduru baabi a ɛsua a sɛ nka normal one bɛkoa ne ho na ɛwerɛ mu no ɛno no ɛsiane sɛ ɛyɛ sticky nti ntumi nkoa ne ho werɛ na aka hɔ nti mogya ɛyi red blood cell efi akyire ba ne nyinaa na abɛka akyire nti ɛba saa sɛ ɛyɛ wo nsapɔ ne so ɛna ayɛ saa na ɛhɔ no tutu na ɛyɛ wo ya ɔyɛ baby a ɛhɔ no tumi honhom wobɛhu sɛ ɛsɛ na ho tutu aba nti ɛnam sɛ ɛyɛ half ne nti no sɛ nipadua no produce a akyɛ wɔ nipadua no mu anaa wɔtwe mmienu na asɛe na ɛsɛ sɛ nipadua no ɛproduce foforɔ ti time biara no ɛsɛ sɛ obi a woyɛ sickle cell patient no wowɔ mogya sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo ama abere biara no wanya ahoɔden na ɛnam sɛ ɛwu ntɛmti no ɛnkyɛ na nipa no ne mogya awe wobɛhu na n'ani ase ayɛ hoyaa ɛnkyɛ na wanya malaria ntontom kakra bi obɛnya malaria sisi a ɛtumi didi mu akɔdu sɛ wonyini kɔ w'anim no w'ani atumi sɛe
wafu etumi yɛ kɛseɛ ɛyɛ complications ne ɛyɛ bebree enti no sɛ yɛde wo na wamma ne gyi ne yia tetefoɔ no munya yɛ ayɛ mo sɛ saa nkɔfoɔ wei deɛ ɔmo wu ntɛmɔkyena mewu ebi a wo teen ages na wobɛnya crisis na wawu yɛka sɛ wanya crisis a ɛkyerɛ sɛ wahototuo no aba enti mogya ne ntumi mflow yie nti wo honam ɛyɛ wo ya etutu na ɛrew ɛɛya anaasɛ bi a wanya malaria anaasɛ bi a wo spleen no absorb bebree nti bo sama wafo ayɛ kɛseɛ obi wɔ hɔ a na ne nanse apegyapegya obi wɔ hɔ a ekuro tu no a sickle cell patient ne wɔ patient bi a may his soul rest in peace last year no ofii mu ekuro tutu ne nan ne mmienu nyinaa ho over 15 years na ekuro ne ntumi nwu de bia na omia ekosi sɛ ɔde wuiɛ because of sickle cell enti sɛ yɛwo with sickle cell a lot of problems ɛna wo fam enti no sɛ nyame ɛyɛ yadom na aban ɛde awura health insurance ma anka bɛbɔ ɛsan sɛ mpɛn bebree wo nan yɛ ntiantia ɛwɔ ayaresabea wonya omogya so tepɛ sɛ wokɔ hospital ebi wɔ hɔnom a yɛma ɔmo mogya ebi wɔ hɔnom a yɛde nsuo bɛsi ɔmo so enti ɛyɛ ade a twɛn biara no wowɔ ba a wɔyɛ sickle cell patient a sika deɛ ɛntena wɔ nsɛm ɛsiane sɛ wo nan ɛyɛ ntiantia ɛwɔ ayaresabea ɛno nti na yɛsɛ aban no sɛ anka health insurance no ɔma ɛnkɔba sickle cell so sɛnea ɛbɛyɛ at least some of cost no a ɔmo bɛɛ no anka so bɛtumi ate ɛno ɛnti na ama yɛkasa asɛm a okay na maame wo sɛ yɛwɔ mmefu bi surrounding this ahotutuo yadeɛ yɛkyerɛ sɛ ɔmo wɔ mfie bi a ɔmo di ansa na ɔmo awu nti ebinom kora kyerɛ sɛ ɔyɛ akwala ketekete na odi bɛɛ sɛ bi a 6 months na wanwu a otimi twam wɔ hɔ nom na wabɛduru bɛɛ sɛ 18 years wanwu a 22 otimi wu saa nneɛma no a yɛahyehyɛ no saa na ɛteɛ ɛntesa koraa papa ɛntesa ne nyinaa ɛyɛ sɛnea wobɛhwɛ wo ho yie ɔhu sɛ ɛyɛ yare a wo mogya rentɛm enti sɛn biara no sɛ wodi nnuane a ɛbɛma wo mogya bebree bra no sɛnea ɛbɛyɛ bere biara no wo mogya no ɛwɔ soro na atumi adi afurusa no wɔ nipadua no mu yie mogya no wie a ɛna ahotutuo no ɛba ntɛm enti wodi nnuane bi te sɛ nkontommire kwawu susa dawadawa ɛnsosaawa no mmɔnkɔ no mu ne adeade nkakyeɛ beans wodi uma sɛ nnuane no dɔɔso wɔ nnuane a wodie mu nnuaba ne atosodeɛ no a ɛboa ma bere biara no nipadua no wɔ mogya edi afurusa no enti no wowɔ ahoɔden yɛnkyiri hwee na nea yɛ na yɛtufo ne sɛ anka anwa aduane deɛ wobɛte so na nnuane a wodi no wama nkwan ne abɔmu na dɔɔso enti sɛ bi a wotumi di bayerɛ bɛnsia ansa na wamea anka yɛtufo sɛ di bayerɛ no ɛnan na mmienu no a wɔyi afiri mu no fa abɔmu hyɛm ɛsiane sɛ abɔmu no yɛ atosodeɛ ne ɛde ayɛ enti no wodi abɔmu no bebree a atosodeɛ no nnuane nnuro no ɛwɔ mu no dɔɔso nipadua no na ama wɔ ahoɔden papa sɛsi a me ne wokasa yi me meyɛ sickle cell patient o manya 49 years and I'm still living. Me makacha me say maybe ado 80 years. And you know your management. Who managing a year? What meaning check? Me sickle cell patient be a on your 82 years and son home. And me sa miss me na a idea. Setino na ya ma minimum any me are and so. And na obi also come once them and what church you much the woman. And so want to me sham of franny ye. And to me so moja na ya mo moja ubewu. Tube one say be aquarani say me who to tuno ya didn't call hospital no was film. Yankasa me experience the me abema udimechi. Onya crisis na sabre na okodi akwama ewo one me auntie so. Na mu ni meni so. Omani ba mu so mu dini ko do hospital sabre so pa na mobile phone no. Ya didn't ko do hospital na chese ne moja nyinari. O fi mu ya hre no. But say ya sha ya hu ya. Wuti ni nyina edru baby a opese wudu. Anya dia ewo bia ewo eye nimdie na nipa bebre eni enu nti ena mo kasa enu so nti na ana foundation ye wo say ya fa chi ho so say ya be ko schools na ya tete emabunu no ama wo mate yare na se na be ya wo di message ni be ko akoma o ma wo fo eni o mu nuanom na o mu so ate enti anya no kreda enti sa I see.
I see. Enti na che se si ano wa me ate ase se sickle cell no ewom se ehu but mutimi nyi che se ehwe ni yi a wohwɛ wo ho so yi a wobɛtumi anyina kyɛ wobɛyɛ te sɛ ɛnwo a wahwɛ ne ho so yie ɛwɔ kwaye mu ɔbɛyɛ otope. Oh, I see. Na se enye hu nti wobɛtumi anyina kyɛ ɛnkwa nyame de ma wo sɛ wobɛdi wɔ asase so wobɛtumi adi. Just say we are there. There are some complications that will go with the sickness. And no, you can't run away from it. Once the dear who are a woman generally who call no, who be share 1 or 2 complications, but then you manage it and you live with it. Because of you are only sickle cell here, but abrabomu abenya diabetes or manage abrabomu abenya BP or abenya hepatitis. Me no or manage. And you know, yes, so you're there. We say you're managing here. You're tea arena say now you're dealing running for. You bet me and yacht. Mame, anopay ma yena se what you for watch the chain mu achre yen emu ada ho ye de bebo bra ye da se bebre The Bacha Wadaroma, Anak Foundation, Yawokumase. Now say Obi Pese, Oni Dig, Tahoto, Safrayan, say your beba sorry, your beba in school, your beba village, Hokra, the whole community. Now yabe border rule at the Amawoma. But you met me the number to Jana. Aye, Wadaroma. The Pacho a MTN 0244 202890. 0244 202890. Yanso yeda se papa no pay si wenya bre na wa kyerɛkyerɛ nsɛm akyerɛ ne atiefo. Enti yene Anak Foundation for Sickle Cell and Nutrition ɛna ɛkɔtwetwe enkomo founder no Mrs. Amanyako Atefa Kweno and in the Nkobo Nkomo 32 minutes after 8 live on Ahenkai 93.3 FM Jumedi Augusto wutie ne Maakye and one that so eti nkonya kese so a ye si ho se brikutire dia ma na before ya kwakobo nkomo no na me no guso a ye di nkomo dia fa NPP ho kakra Finance Minister Ken Ofori wama early endorsement na sa early endorsement na odiama yewura bawumia no political scientists foni bibra sorry omo kasa se they are yeyi it will spell a downfall of the party enti mo ntwem ho mfamfiri ho they are yeyi emmoa ye de Ghana dia shemonsa mo second term afei ene yatwam 2 years o sesen aka 2 munya nwie mugusu kra no a mo restructure mo party no afei na mo mobilize mo ho for 2024 inti gurus no a mo wo NPP mu mo afiri ase a mo ye early endorsement no ebema internal wranglings no are deeping and the moment our party no ebenya internal wranglings a be unstable no automatically it will have a ripple effect on the Ghanaian people as a whole. Because mona mo manage the economy no na unya asumdwe wo fie akweso osofo a wode ne yire tifie. Se osofo ne yire mana asumdwe e wo fie a oba asore dem a ni preaching no ototo papa aso saa. Enti osofo ni hia asumdwe wo fie. Se ne oba begina pulpit no achi a obenya sound mind no dia preachi. Enti dia asase wo NDC mu MPP mu no it will spell a downfall of the party if care is not taken. Openi na adwenkyere no no. Ebinim so adwenkyere omode na mo ne se yesi ensuo de oboro ne ntem a ene wani ye kokko. They say it is not a secret anymore. It is in the public domain. Say obi anim say yeraba wumia 2024 onya obetu frank adiama NPP. Yera land chairmanting ono so onya obetu frank adiama NPP. Dr. Kwadwo Owusu afri ye. Akoto debi ana ono de saying Dr. Akoto zone so afri ye ka ho sa.
owusu afiri yie ka ho saa akoto afiri yie ɔno nso so ɛsɛ onya ɔba bɛdi MPP n'anim na abusuafoɔ mehwɛ adeɛ saa enipa mmiɛnsa wo sɛ nan amabɔ mu din ɔmo nyinaa ɔmo ɛka NPP economic management team aban ɛho MPP aban no wɔn economic management team no enipa amabɔ mu din nyinaa they are part of saa ekuo no enti ɛwɔ yɛwura kenoforiata as a member Alan Chairmanten as a member owusu afiriye akoto as a member senior minister as a member Minister for Employment and Labor Relations yɛwura Bafo Ewua as a member ɛna yɛwura Bawumia as a member Bawumia ɛna ɛyɛ head of the economic management team ɔna ɛyɛ head nti chairman ɛde ma ɛyɛ economic management team ɛyɛ EMT no yɛwura Bawumia ɛna ɛyɛ titinani ɛde ma saa ekuo no na ekuo a ɔno no ɛyɛ titinani ɛde ma no enipa bɛɛ mmiɛnsa ka ne ho ɛna wɔn so adeclare wɔn intent sɛ wɔn nya wɔn bɛba abɛpere Frank Akurafo dibre no ebi na nea tie nie sesi ayi finance minister nso yɛ member de ma economic management team o ɛna ɔno aba bɛka sɛ wohwɛ Bawumia vice president nsɛm a wakeka no a ɔsɛ fata sɛ Nana Addo ni hɔ a ɔba bɛdi party no anim amamu akwako di nkonim 2024 that same party ni mu no and I said that same team ni mu no Alan Chairmanten wom owusu afiriye akoto wom saa same team no owom bi enti eden ena saa nipa miuni badwen ede afa Iraq no foriata ho wo ye sure say omo nyina be yi omo yem say yen som Ghana omo nyi omo yem because omo nim say so omo nyina yi omo yem say yen som Ghana it will inure to the benefit of the vice president automatically adentia because the vice president no no mampanya Kufuado ene omo di amamuo no anim sesi ya enti sɛ nneɛma nyinaa kɔ yie na sɛ yɛsɛ yɛ to aba oh because of sɛ Bawumia ne Nana amamuo no ayɛ kama anasɛ Nana Bawumia amamuo no ayɛ kama nti Ghana fo nsan to aba ma wɔ mo a wabra Bawumia di animu a ɛden a wanwe ana ɔmo mienu no aka no mani so ade hunu ɔmpɛ so bɛyɛ mampanyini na amam enti saa ne tie dia yɛ monitor ka enti sɛ ɔmo ɛyɛ ɔmo manuva na sɛ umum ekoko din konim ɛwɔ Frank Akurafo abatwa ebeto MPP ni mu na ba beye yen Frank Akurani a ubedi nkonim nti no ene enya nto enya ntua ye nyina bebo ye ho aboro na party ni nko opposition sa party ni ko opposition asa abre no wo Bawumia ye nyina ye ko opposition etwani swadi hunu se omampani Akufo ni ho a obeteki over no sa ni swadi hunu ne emmem enti emma omunya stable mind the crown farm manage economy no. An economy no before God and man, minu mi be dia dance say as we speak now, Ghana economy no. Afena enyema bia sha say pick it up, but clearly things are not moving, things are not going. Call them for me to talk to them. So what you say? Enyema nko ye nyina ye dia dance here. Enti omo ye be fo say try omo nyina na ye hwe. Sane be ye niema be koyie be boa ama Ghana akọ nanim aye hia se mu nyina be ka mo ho abomu no finance minister sorry a Bawumia we sorry a Bawumia amamuo no ekonkon ho no omu nyina majority of them Bawumia MMDC sabat ayi sebe ya ye be bom din kura mo ma ba bonten ni atfom so aba no eno nso so de ma ne che ye bebrebe ni nyina Alan Bawumia enti uye minister u feel say u interest said dachi u ba be president ya adena by now because 2024 is just around the corner enti adena by now wa accept say you will be part of the government and yet pursuing your own selfish interest at the detriment
of the 30.8 million Ghanaians. And now fakara utu kwanya baby abefa bia tokro bia mu obehunu doctor akoto afiriye doctor wusu akoto afiriye doctor wusu akoto afiriye doctor wusu akoto afiriye. What is happening? Meanwhile, offer yen agric sector clearly anyoma nko ye planting for food and jobs are muye hu dede ye asha se no nanke kama but afi duru baabi no ejimonsam abra fall army worm no eba ye no sabre na ejimonsam be pim ne planting for food and jobs enya ahodi nyina so biem but no kura no ne yenkantia inti se susuampa se ayi osoafo ye ohwe food and agriculture so yi enhyehye ya wode ba enye se mepese me bedi mampani na emom mepese me boa e ma aban we edi nkonim because sa aban we edi nkonim a e na men so Ghana fo benya me mu gidi ato abade ama me in your own small food and agriculture ministry hono kra no ene man sheda nko yi a you want the Ghanaian to believe in you. Say what the Ghana nyina sha won say ene ma beko yi. And to those people, we should judge them by the sectors they occupy. And we should judge them by the sectors they occupy. Now I feel say you have that presidential ambition, you know. Withdraw humbly, not pursue your ambitions, your aspirations, or whatever. But you don't become a part of a government that is grappling. You don't become a part of a government that is suffering. Ghana for air kasa se omani mu ayedin. Na ebiru mo de amo so amo ntisi odogo bi nu abe. Amo de ani alamba wumia akoto afiriye hwan e na moye. E na Ghana for air bre. Ufa Greek sector. And fertilizer na ye kasa ho akwa atwe de bi ma. A Greek sector hwa farming input enioma a omde eye akuayo no ena no me koma me bi onu kro ye be ma na ya ko de bia meta hunu ma me bi momu na wo ho no minim se oni ni kunu na eye saifuo ne dia emo fuo no omo ado no abusua na ohwe se dia wate mo no agu ho na wo hunu ne wode ye dia woso wode ya na se wo se ye boro oburu nso ebe paapai meanwhile no nke betumi ameki available machine a ode be sohun ode be hwani afiri egura num na nke enya ne quality ya sori ayesi ye ni Ghana de Ghana de made in Ghana oburu ni tutu no enya aboba na ebekom aboba bekom enti no wo se ye fa no deliberate say we de ye said up deliberately no ye said that invested into the agric sector. Amana ya akono. Ene unisika untimi nyefuo. Enso ye sori a ye se kuayo ene mema yi youth no aba ne mpe adwuma kuayo kura wo ho. Wan ka tell say kuayo no too easy and simple sa. Ene Ghana ha me kan kire wo pen. Eye sikafo no mo ye kua ene Ghana no eye sikafo ne ye kua. Because fertilizer can nanke ye turn 15 cedis ene eni hosa ebi mpokura ma we kwa na ye turn 45 ni 50 Ghana na esefo no emampo we enye minister dadwen se wo se mo ye dwen kwan ye befa so a se na Ukraine fo no ye so mo kunti fertilizer emma yen yankasa Ghana ha no ekwan ba ni betumi yefa so ye benya bi ye de bebo ye ho bra. The minister is not thinking about it. The ministry as a whole, they are not thinking about it, but they are thinking about how I be a flag bearer, ediama a political party. Ye mobo ewo Ghana. Hwe kuafo brebre, kuayo yi esun. Ye kwa de ye kan ye fishing ni de sinche because oba ye importem ha ye fishing. Enkofo kakra bi na omo ankasa omo fish pond bi ya na omo de ye omo de but in larger quantity there coastal areas no
the entire year sinchani because yen ha ne yenye sa yen kopo so enti se yen kopo so a na se ebinumu edokua ye ka kuawa eya na bebre no a ye se kan no edodo no nko a omo nye moa ene omo ye different and yoma omo nyina wo ho ye pay attention to ene say ye be ma wo one farmer of the day was of the year, a great farmer of the week was of the year no de ma. Ye be ma rice farmer of the year, one farmer of the year. Ye de be ma wa and also subscribe than hwehwe the real people are not getting it. Omo mu biro mu moja ni hustle di dokua no esam manim di dokua no ye mfa sa abaso body no kra mfa ma wom esikafo no a omotete nkran kumase a ebimu kra tete aburuchire no asani sika tu monye mfa nyewe munyewe omomu ne esan ebo mabaso enti ye na kuayo ababe expensive job wo Ghana ha enti obi be ka tell say wo ye baabunu ompa adwuma obetimi adokua ka kire ne say ode na no ka wieye no onsan fa sika nto ho ma wo ne fa kokoye omo do mo bra bre ento sikura de yenka makokura de ne na asem na sei emaye toto nyoman wo mo nso kwakura na sei a no makoto no fofofo because wanya mu fofofo amfa ma wo mo a ento sini be wo ho no mu bibiri be sei amo aboka egu etina ne unya bibi kakra bi obetimi de atonchene atomako e de adane wo ho enti Ghana abrabo a ye bo okuayo mu no eye gya wadwo ye awurade boayenyu kuayo ene ye wo Ghana ha sector minister ene ni ministry omuntumi mfa bibia mekere se de ye nie a ye de solve koku akuafo kra de no me ye mo bokra keke koku akuafo eye Ghana pe ena koku kuani yakwa kosi cocoa board no kra wasen ka ba bia cocoa wana musi cocoa board no enkran makosi cocoa board headquarters DSC no enkran ho no omudia cocoa na omo tenkran cocoa board head office kesiem na yasi cocoa clinic ewon kran meanwhile cocoa akuafo no tetem potem ha no mo a enka Ghana ha mansini ba kokura mansini bia mpo ye wo cocoa clinic wo han kenchen yen akosi esinkran the real akuafo no nso so etetete nkurase ko bogoso asankra gua ne mpotemo oba yen mpotemo ha ma cocoa akuafo no tete ho o de ma menkwa homa no so na yen konkodi nkomo sisi ya ye ne nana ya wo entwi kran bo asia ko ye ba no amanyosem yen kyirikyiri mu a opani abere pa ye ne konkobo enkomo nana otime nka masan amwache amakwa aba mpo makode mejo so no ho ye pa enti asam a eda pono so a yeguso a yenyina kra dwendwen ho eye nansan ena osoafo a hwe Ghana sikasem so wabra ne vice president kasa wie ye so waya ade eni nti dache so mampani akufu adu ni ho no mo a omo de ono ba eyiyie asabi beto abonten no ama political scientists bibiri no ado ma no atomo chese da bi we eye ntentem kra na eye worrying and problematic edema NPP amanyukuo no ene ye ba woncha bibisa se onso so sa na wohunu no yo binia mechia nkan informative nyina na machia time wo mu studio ye papa Ofori ata aye no sabi as an individual no you right say what being say ubi chefata se obema mpani wo Ghana ntimika nembumu dibia ni gina bia na wugina no ye waye no emse wa ha MPP amanyuku no political sisada ye waye no ye sabio yewura kufuo ne kufuo tam Alan Akufo ado fashion na yisi no wasan hiking no we nyina yini enim sense sabi yewura lanche maten enso ewani swadi hunu se wonso ba franka no akura that fashion no okay na no mo ko kumase ko mo conference delegate conference in tin BBPP ho sabi no akoda kakra
Now I said if you finance minister were bad there, not say indirectly. We have relationship with that or need Jubilee House on them, the country Jubilee House or Mampanin Tema. I said your year and your 4 I was a finance minister, a cabinet member, and just say indirectly no a presidency. Then I or Magdalene say ABR almost support the bid of Europe Baumia Edeneba. A bassa answer the party in Nija. Now we a good omen to NDC and a bad omen to MPP because MPP Amanu Kuno. Woman here and Finchaka Crede and no person a big Jakra, a base, a Mrana, Ibra Alan Kufuado Ebano. It's the finance minister will happen, you know. We a be a Kukumko movie on Madi Ena, one man control near Ma, Wabina Waka. Now, political no, will be anywhere where you're good in politics, same way are Panaka and will be taken for granted. Will be a very serious politician, be a different say, and some are said being Comodini and it's ready to be a. It will be more than a bad thing. Enti Yura Ufuriata, Wamon Homadin, Waha Patino. Now, we also the opposition, the Nigerian Kasiapa Minia. Na Niger somewhere, you had more position in the way. Oh, Minia, Nasi political party, they say, Apathy Bum, waiting the Apathy Ba, and Tokosia, and my party no, in Zimbi Ba, a Buama political position. Enti, what in Wakami Abe, you know, a Buama Pau. A position bibli because say obia ono ye Alan fashion sorry so kaya ye won ntia kora say political no nkofo belong to the Kufuor camp me Alan Crawford nyina no the current administration, you know, there's a rumor say Oma sideline in the government so we are na akoswa asan sorry no nje the how bibli ebe party no ebe boa NDC for na MPP amanyu ko no bi na yese ni okobra wuo no no sompafenam NDC a wo kire se menteme wase ate MPP mu nti omo ba benya so mfaso no so omo nso so de omo te ho set tie ni o wonte ye no kwasem ye wa padofo ne friends yewura mama omo company ade no na mum unso omo no opposition ndi dia si ni any impact bibiri wo omo so tese mo amwo aban mu no so omo wo de ndi na nya de ehu bibiri so nya da ge na o study the whole thing scientifically omo wo ndi nya de ha adwen o bema because ese won se Ghana kwa mamwo mu ni ade no enfi nwotwe pa de dura ta aban no bo no homodin one man homodin yes party no it's not the government for the first MPP 4% said you breaking the 8 year so omugumu enti no unse psychological ne de said you enti nwotwe asan so omoko but based on the magic ni nyum ombe ye binya confidence dem everything omo enti timamufo adwene is already prepared the political no is prepared enti se be mu pesa mu ye bibi na mo ka ban mu na se mo start say bi na ke se mo be gya ni mu kura o so na mo gya ni mu free bi ama NDC amanyugu no eti NDC wo de omuni ha bibi sa I see afi yanhwe wo mo economic management team no sesi enipa be miensa a omunya ombedi oman ye nim anaso omunya ombedi MPP nanim akọ 2024 abato animu omunyina ye members wo economic management team no sesi yi a opani enso so ye member no wode saa asemi abetu dwai ususu se wo munyumadie mu free sabre concern ne be ye be happy no but only obiti say you are alanche martin o any dimi na nam ni ade a I think say he has what it takes the maturity to contain this unse say one dey ohun bibiri nti ebi obenya the maturity to contain but if he na kon no kwasem pa ne say these people cannot meet as they used to meet here bibia dey fees because that what draw lines na bi me party we so pe wo we referee no what refer dia wo I'm say political no why mistake enti no bema economic management team no so no check up akabe den be ba because omuntimi enye EP ba team no so once you Alan ni wura o play mu no enti say de ba omiane president Obuoba Ofori Amanfo nti omo on de no they can still work together because we are many na ya ba omiane Obuoba Ofori Amanfo when it comes to the economic management team enti impact no en head and neck say ba sabi o ma yon ko fana e wo ho a se bi o muhia ne ade no unhu bitima sem enti emze ade ndie esisada amwa party no okay so ne krakra ne nya wo ne kɔ no ebinom so kire se enipa yi omo nyina yi wo manimu omo enya wo betu frank ade ama NPP amanyuku yi omo da so wa aban mu ena omampani akufu adon so eda so hwe wo mo
na hwa ogusu hwe wo mo da so wa ban mu no eno no na ebinom nso bisa se ebetimi enya nsunsanso ana enya nsunsanso bia e wa aban ne so die tie se ni se to hwa aban ye wo hwa se ke iwu akufuado na asan eba na sabi obi contest na wa ban man nke be hard but so far as an time so ko no de political man for be president no but nina ejina ye waku for the maturity a o de be control niema sabi o se onko true support ana onko true ni wait ana wonye niema bi mi hu so tai we yachi ana se nkrofo a ejina chi hwe ne camp wo ye wura dombo adunum no mo maka no o mo nye se ye de wait atai we yachi se de ye wura ofuri ata eye no nka bibia ni by say the kwan o mafa so start say they belong to or more supportable umiano and they crack the baba and governance no so because why you mudia and I said the alan on anya no ono so nkrofo wa ban mu political nkrofo constitutions no ne ade woni pa ho this okay amko kumase there was this allegation say alan nkrofo almost started say omo ehu omo mochichi omo kakra and adizia ekwi enti kwanya maturity ya yewu akufuado what the managing yaman and a bebwana bana wa anya ne sade a WM wa ban no bebre e ba san so e benya nsusan so bone e wo mangane mu because if the leadership no are weak if the leadership no mentimi wanso mu a enya ripple effect in the total nation enti omo call senka sampanfo nyina no a omo declare omo intent no e wo senka omo resign no woni safo ne nhye da nya adwen on omi no omo nya adwen because omo resign bi kura kwese party ni mu nkofo mu sebi jombo adumu ne omo awukumu ne ade nyina yi no obi aya am yehu ba bi owo so enti se nkofo kwatna fie kura there are still people in government here wo mu belong to camps enti camps ne de ensem ne ba no enti so omo resign kura na mu nkofo da so ho enti they should be there but there should be proper management of egos in the party say they be ya ni record talking ama wo mo enti the assisi a ekoso no is it healthy generally at the more my Ghana minia enye krapa because say be dia said yewura alanche martin de bia no sabi you organ na obi asabe oye trade minister with me lobby here industries ya ba tuta mama me abia ba na enwuma wo boyi na say sa adwendwen sa akoto no so san ko fam na omo ye adwuma kra omo mpem asem omo nyima afa omo atra afa omo wa maza o hia be koyi na say mahani pa no edi babia dunu de enye but political and should do certain ya power for struggle but we starting in terms of so o kan so be kan choose ya starting in terms ye be man me ya domo a by 2024 na bibia to be entresa e basa o man na nkasa no nyema bibiri e be hayen yera anope ma ye na ase me da se mi shamia nti ye ne nana ya o entry crime buesi akoda kwetwetwe nkomo Alliance for Sustainable Development and Participatory Governance ono ne executive director a wada wo mo ano ene ne kwetwetwe nkomo no abusuan se wo hwe omre no a mimi aha no de eye simano aduonum enwotwe 58 minutes after 8 minimo de abo nonkron pepepe ye bekọ akwakwaje enkratfo na fe ye de aka ne de atfa so de amamo na migusu a me kirikire mu de akere wo se empanimfo yi omu nyina e wa asede ye wo so omhwe so no mo ye because said your kan ye no den ya weta we achi na dwendwen bebam meme mpokura mpo ayesa afa mi ye biribi a meka se na ade ya me ye yi ena sisi ya hwede ekoyi intimi so bebon kokwa asa intimi ye minister me kwa makeka me nsa hye me dem fam na mete ho ya de beboa ministers no so no individually no they have a role to play, a responsibility to undertake. Enti de na me ka kire wo se ene wo ba Ghana ha no me ya awere ho se cocoa board senka constituency ba ku bia ye wo cocoa clinic wo de anya hospital cocoa clinic e wo ho no mo eno kra de anka ya hyeda a designate e de ama cocoa farmers se wo ye cocoa kriani a wo kra wo membership card a wo koha Ghana nkenchen yen ebimu do cocoa no a de boa wo man chechiriye no obi beka se ai obodo cocoa no nom koton ayi ntua ka yetua wom but e maye ba benya foreign earnings e me be ma
yenya foreign exchange yenya sika e di free amanone e di ba e be boa ma oman no etimi kɔ nanim wɔ ne nkyekyereɛ ho enti kokoo kuani na wɔso wonya mfasoɔ e di free kokoo no aye kokɔtɔn wɔ amanone no ho enti kokoo clinic na nka motisi wɔ ha kokoo clinic enkran na makosi kokoo clinic de asi wabra kokoo akuafoɔ egu sɛ kwa kokoo akuafoɔ gu jamase kokoo akuafoɔ egu yakuru pra river ne mpotem kokoo akuafoɔ ɔtwe bɛwi atɛ nerebehi ɛhɔnom na wɔse mo de kokoo clinic ne de kɔ sɛ na bɛya kokoo akuafoɔ no will benefit from it but yɛn Ghana ha de ntesa kokoo clinic yakosi de sinkran kokoo scholarship kraba obi a no onnim sɛ yɛn so sekan mu mpo obi kura nim sɛ ne kokoo no mpo yɛyɛ ho adwuma ɛma no bɛba yɛ final product ɛma ni di ɔno de sɛ by virtue of yɛ adwuma o kokoo cocoa board head office intino na kokoo scholarship aba wɔse yɛde ma kokoo farmers no yɛmfa ma wɔm na nyame yɛ adom so na timi tutom aba beduru yɛn aboboa no hɔ nso a na enhwehwanimu assembly members ɛne mpanimfoɔ bi eba besi wɔn so no ɔmo kyɛde ma who they know ɔmo nim wɔm ɛne who is ready to pay ne why krado so betua sika no ɔgye a no de kokoo scholarship no de ama wɔm yehu bi baabi a ne ati yehu bi enhwehwanimu scholarship ba ɔmo a ɛba ɔmo nkyɛn ne adane no because o maame no papa ni bi na so nka scholarship ne sen ka emfa mo maame no papa ni bi o but ye Ghana had the scholarship no ye different na ye Ghana had mo na MPs yo mo Ghana yin so de Ghana ha ya MPs a be ye ministers e be to abontin say o ma apply for scholarship Ghana ha MP mua minister mua a wo ye tua o support nyina krampo ye nya ye betua just to make you feel comfortable. So you will serve Ghana wholeheartedly. Ni asanya ministers, amusanya MPs. Akwa just scholarship. Akwa apply say omo brilliant but needy students. Brilliant but needy students Ghana. Hey. Na say mem krani. Boy, my uncle to nkra wi mra ye ba na ja. Ye ntwa so mfoma na say ne momo de minim say ministers ye Ghana ye brilliant but needy students sa. Momo Ghana yi. Tie we ba ye ba. Adwumayfo me mamo ayiko ya ye na former we master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fa nya adwuma no san na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo to house so se wo gba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's dramatic so we mason we labourer we foreman na so pesa wo adwuma ye fa ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement your bottom and a paper mu die na so bi pe cement papa say ya ehemfa no be bi ato so wo pe unisam cement bi ato e wa chim dan ni mpatam ha wo be ko some cheese enterprise your amantra yani Dukes filling station and di enhwanimu fly 0243 583 190 and 0540 659 865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewade free some cheese enterprise and di aba achim dan amantra yani Dukes filling station edi enhwanimu Amanfo mi chiechia na mi busa se wo pe fridge deep freezers ana ayonwa ehe na benya bie ODI electronics mo oyiwa na mom no so bi se ope microwave ope blenders ope gas cooker ehe ana no so wonkro ODI electronics edem obi hia kettle TV ana se rice cooker misro ehe ni wonko ODI electronics edem yopo afei so obi pe washing machine ana bread toaster any mobile phone ne ho akade nso a ehe ni obenya
enye bie ODI Electronics oyiwa asempetia se wo panyom ebubo so bie nyina to ane bo da form na mu akwanya na twa ne kakakra na fa wa de a ye delivery e de ko ba bia eye ODI Electronics ebusu say tam enyoma papa bia wo pe say ye TV rice cooker washing machine bread toaster deep freezers freezer anase iron fridge microwave anase bibiti say kettle and a gas cooker ni nyina ODI Electronics ememu anya bi at a very affordable rate umo kakra emfa oni babia wo de ohia ne say ube friend was 0550 900 600 0550 900 600 ODI Electronics babia wo bia utua ka wiepe ye delivery at the mouth open so a ubetima be pick your product e wa henkan 93.3 FM heya ODI Electronics ye boy. Malaria ya banana edru na bo te nate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenumato. Wa powder sisi wiye. Akwa aspiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa kwa Fix Herbal wo adenta kantamansu. Ana fre one wo 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bofraba enufu. Ana bofraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Admission. Akim State Senior High School. Ya sha si a yesen AJ afofro. Wana wawie JHS. Okwa SHS. Ya bie ya apro ato ho. Ya courses ahodo. Ya business, general arts, home economics, visual arts, pure science and technical. Neti ya science so our boarding facilities. Ya wa special room. Ana enuane a ya papa. Ya wa laboratory, visual arts studio, food lab. Ya science so our modern computer lab. Today now pe. So pesa utro remedials nso a. Ya de oba fan kyerɛkyerɛ mu bosom sia pe. Na akɔkyerɛ wasi na ubetwa ne prekompe. Ya wo teachers fo a omo ni mu ade na omo kyerɛ ade a omo ho etwa. Awofo e ene ahwɛfo a momma antumi antwa wasi. Sane atie bia manwe ho fa ne bra. Ya bema na twa ne prekompe. Na ka ne hu sɛ yegusu a ya gye afoforo a omo eba from why. Akim State Senior High School. Ya wo Akim Oda ya ben Akim Oda Ohima na himfie ne pɛ. Ubetimi afrɛ yɛn 0556 409040 anase 0207163787. Akim State Senior High School, the greatest in the East. Akim State Senior High School, hard learning, easy passing. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Abusia yeda se moji bretwen yam yakoto nkra ba ye to adwumadi ne so de ama wo ka ne hye ne nso se adwumadi agusu awutie no eye Maakye ofremi Obuoba Ofori Amanfo aboafo eka ho ame de adwumadi de brem no edoso odi ahinkan kwame ye bo wa adwempa hene Kofi Mensa call BK na ohene ba Maakye omo nyina ka ho bi na no pe yesinkonwa ye di Ghana enkomo ye hwe kwan ye befa so my Ghana ebetumi akọ nanim na won komobo ye mu no betumi de wadwen kyerɛ de aba 0594841044 o de ba ye bekenkan ne kama de ama obetumi aye ne test anase WhatsApp o de ba brand so ye bekenkan ama wiase nyina hunu otiri mu pɔ asɛm na baby a wonso person my Ghana esi ekoko gina nti yegusu a yedi nkomo ne nkakra ya bobia na baby a yaduro no ye kwakwa akɔhwɛ abonefo sem crime abonefo sem unsa no pai yedi kan bon nkomo de fa maame osinachi nwachukwu ni obo enkunweme okọ Nigeria yesi ni kunu abirim na kuno radi nyankopon ni kunu abirim na kuno
kyerɛ sɛ maame no ɛne obi ne chat nkɔmɔ a wɔn di yɛ wɔ WhatsApp so na owu yɛ no wɔ screenshot bi di aba abɔnten kyerɛ sɛ maame ne kura epia kɔ studio akɔ record nnwom kura no abranteɛ so ɔma ne nkɔ osuro nti ɔbɛkɔ studio kɔ akɔ record nnwom a agye sɛ wɔwia ne ho ne kunu ni hɔ a ne wɔwia ne ho ebi a ɔkɔ akɔ record nyamenwom no ne kunu ni hɔ a ne wɔwia ne ho no akɔ ansa na watumi akɔ akɔ record nnwom no maame ti adeɛ yi ho ɔmo etu ne fosi wɔ nyae wɔde gospel singer ɛbɛba bɛda bɔnten sɛ magyae me kunu a yɛbɛka sɛ mekura me fie mentimi ankora me fie ɛnsɛm bebree nti no mede ɛnɛ ne kunu ne bɔ no ɔbɔ ne too ne wasɔre ɛnɛ wabɔ no dima wakum no wantimi ansɔre biem nti wɔsi yɛsua adeɛ de firi ho wɛnum nyinaa yɛ abɔnefo sɛm a ɛrekɔ so ebi kɔ so wɔ yɛ fie mu ebi kɔ so wɔ asɔre asɔfoɔ no mu egyina pulpit so wɔ epirikyi a wɔn biri mu wɔn yere no mu wɔ fie bebree asɔfoɔ yere no mu a wɔn kuru no mu pirikyi wie a na wɔde n'akɔtena fie adan a wɔkyerɛ sɛ pirikyi na ne kunu pirikyi no ɛyɛ ɔno ne ntina no wɔ pirikyi saa ɛne nti otimi ne kunu no ko di ne kunu no ani bebree imamfo a wɔn biri mu wɔn yere nom wɔn wia nom san fa Quran ne apopa ho ne abɛkenkan kan ne saa wia owia no ahohoro ne nsa ahohoro na no ahohoro ɛhɔ no asɔre akɔbɔ mpaeɛ owia no akɔda nanso so ɔsɔ ne yiri mu a ɔde ne tu ɔbaa ne ntumi nkasa wakena no atom hagiafoɔ no nso bebre no abiri mu ɔmu kunu nom maame baako a minim no ɔne ne kunu di bom ne kunu no nso akɔkɔpɛ aduane ɔfada de sɛn ɔbɛti kukuru wɔ mu kaase hɔ ɔde da de sɛn na bua ne kunu ne ti adan ya ne kunu kɔpɛ aduane adi na ne kunu kɔpɛ aduane adi a wanyi sika nto hɔ no na ɔfeel so wɔde deɛ na ɛno aduane maame ne din baaba ma no mebɔ a obi bɛka sɛ wɔ no a memmɔ ɔde dade sɛn no ahyɛ ne kunu ne ti yɛne maame ne ma ne di agorɔ enti yakwa yɛdi agorɔ wɔ wɔn anim hɔ no mo a yɛte kukuru ɛne yɛde so bɛka sɛ wode ayi pan o sɛ kɛntɛn ebu aboa bi no eti enkwala mo akɔ yɛdi agorɔ ekodi konkonsɛ kɔpɛ akɔhwɛ ade kɔde a sɛ efu sei na mama mi di ɛno wɔde dade nsan ahyɛ agya buuti ɛwɔ mu kaase hɔ ɛyɛ fɛ wɔnum nyinaa yɛade ɛkɔ so wɔ awareɛ mu o ehu obi ba te wo nkyɛn wosɔ akwala ni mu a woburu ne tu just ɔnyɛ ɔba enti wɔnyɛ ɔba ne deɛ ɔnyɛ nipa maame bi ani wɔn mo ɔwo no akwala ne nya ɔba no a wo ntumi ne ntena wɔ ahobrɛaseɛ kwan so no ade ntino akɔfa ne na bɛtena wo nkyɛn na o maame ne mu a wo sɔre ya no adresse kama hwɛ akwara na ɔte wo nkyɛn hwɛ ne mpaboa to enti wodi ne di na chi sɛ mo mmɛsen nkɔ asɔre wodi ne di wachi sɛ wodi ne pie kura kokuro mu a sɛ ne akwara no adresse sakatu a odi wachi no enti ya wo mfɛre onso wo fra wo ho dickness wo fra wo ho haji ayere dabi sala haji momu a wo fra wo ho ala haji yere ye kan ne ye ka Kristo fo no kwanti ya na Muslim fo na fo mo ho adi but ma twe o ma hye mu ne ye do Ameria usuban ye kama sokoda ni mu a odi ni tu wa dress ni sakatu no odi wachi enti ya wo mfere hey mi bisa wo
maame papa mua obi ba betena wo yere nkyɛn sa akwara na muntimi ne ntena bi mu a monkom ne monfa yi na busuafo adwapade ade nkoma wo mo we de magye no na mo tete no saade we nyina domestic violence crime ye dwan muslim fo se halam musuo so wo beko fa obi ba no wabedi nani wo fie wako fa obi yire obi baba abe ware na ye no wo yire obi baba ma waye no kunu na mo ti fie na fe dia mo kyere mo howe anije ni fie ho bema pie no okofie na ne ye ma hye no oba nso pie no okofie na ne ye ma hye no because asumdwe ni fie ho yen so ne ye bo basra sorry don no yen ne ye bo nti suban ye kurukura yen tetete so aye frɛ ho a Kristofo yi ntabusuafo ye umiere ni ye o nyamesom na yen so ne biara saa no ade bia ye kan ho asɛm a ye kan no me say a day will come and no one will talk about it totrobentu na ye minu mienu nyina gusu a ye twɛn na ebebo nti unu obi batia ye ni yie sanse ye wo kasa bi wo hono mo se uye obi die yie a na wo die ye yie nti unu obi die tia ye ni yie ye ni mo ano omo nwo a omo ko fa nkrofo ma betena omo nkyɛn omo ye omo yie a ene omo awo ntaafo ye nim eno omo ankasa wo omo die ye nim nti domestic violence ne crime a cost 2021 omo kire se a shooting by 40%. Omaya ye frɛ ho a Christian country. Omaya ye frɛ ho a Muslim for na Christofo nyina ka bom. And oba Ghana ha no ye Ghana de nyame ahira to the stand say oba Ghana ye nuanom Muslim for kra na omu di Christmas pa. Oba Ghana ha ye nuanom Muslim for no omu kra di Christmas kra chen yen yankasa ye se ye Kristofo no wo mo so sala no ye Kristofo e kra di sala ne chen wo mo eya na enye fe se sala brebe so ye omo ye fasting ye nyebi wo mo wi a omo aduane ye no omo ne be di atu ase enye fe efe omo wi ada omo be wie no obon se Kristo ni kra no so akɔhye jalabia ne bi ni ye nyina ene efe enti nkasa ne nka afei enkrofo ma na etete ye nkyɛn no nanka ye hwɛ wo mu yie ye kunu no ne ye yi wo mu good oba besi atimi hwɛ wo kunu anim ka kyerɛ so ye kwasampani no akɔsɔfo na ase akɔyɛ dada kɔsɔfo na ase hey dada papa da form as one na form ka ne sɔfo ntia ne so ni kunu so onfa ne nyɛ hwɛ madam akakakra ye adwuma wa niema bi ho akakakra enti domestic violence na ye ka no eni akirikyiri o wo yen ye eni domestic violence ne nete ne yesi ka se domestic violence violence ne nyese wo de dade se kan de bo obi nko apira no na ye violence empo atwa bibetumi ye di watem ama wo besu o se me de me mfa me nsa mo me ye wa ma wo besu te se wo ye scholar why ade wenya adwapade papa akyɛde papa bi a wenya kwasiara kɔbɔso afɔre na utiri ye utumi wo se me ye wa ma wo besu why ade wenya asɛmpa ɛka ni nyina ye domestic violence ni bia ene maamefo tumi hwa kola nanim wo hwa bɔ no o papa kwasea papa yi so nkan o ohwa kwala nanim a no hwabo akwala ne papa ekwa no tum me dia aduana na ma wa wunie no o papa control no o pie no yi bibito why do you do that why do you do that ara na mo yesa maame fo ne ya mo mfre na mo nkyera me die nti ya mo yesa ade no ma no ya mo mfre ne mo nka sa ade no die nti ya mo yesa ade no ene mo mfre na mo nka sa asem ne nkyera me ebre no so me bia homa na tum mo mfre na mo nkyera me die nti ya mo yesa ade no utumi hwa akwala nanimu anu wutwa bɔ ne papa o ne nam ne baabi akwala ne ho ye fede a o se ne maame ne ho ye fede a o se ne papa why is it like that
ni nyina domestic violence ni bia o se munni mu a ano herbal bitters and capsules se me nka nkyerɛ wo se sa bitters and capsules we ni de papa koko ɛyɛ na koko na mankrofo de pressure nso didi sa adwuma no koko enti koko na ɛha wo usisi empem bema oba wani nye akono bi anim ana wanya empem yade bi ama etetewo wanumu atuntumi didi wakoma abɔ pedipedi ana wokɔ afikyira obi ate wo nka obema no amem kom me kanfo ano heba ene ne bitters no ano bitters and capsules no e di ama EK Esimim drugstore e wo dan Old Town Zango okwa wo nsa beka bi oba nka na FM hanso a wo nsa beka bi okọ any leading herbal shops I work Ghana hanso so a wo nsa ebetumi aka bi ya na wafrɛ 0541210227 0541210227 ofrɛ sa number no a ɛyade sɛ wo nsa ɛbɛka wo mo Ochinenti Enterprise also the strong, durable and long-lasting batteries and what the aba Ochinenti Enterprise ho and into ye driver ni na wutie me ope car battery e de si wo car nim na boa mo abadwuma amwenya sika bebre no a me kanfo Ochinenti Enterprise and de ama wo achim odan owo eye community hospital no echiri ho no mo community hospital echiri ho ena ubehunu Ochinenti Enterprise ewo nania ye nie ebia na obatwe na se opese wusiesie ana wo obi na pese wo besesa no obroni friend swapping ana se repairs oba Ochinenti Enterprise achim odan community hospital echiri ho no mo a ye beye ne kama e dia ma omanfo amutie ya mo kede mo beko kede amusieye no achi ho mo nso amu asama kese barrier no ewo ho no ye ne no na edi enhwani mu aya na ma frɛyen ewo 0245 639 729 0245 639 729 Ochinenti Enterprise or say your home of quality car batteries any ho na Frontier filling station so some infantry so ma say auto car battery ni wia obeto fuel na fuel papa nso ebeboa ama o car battery ni benya hoden engine ni benya hoden bibie wo bia benya hoden no eye Frontier filling station American for the amount taxi driver toto driver okada rider enemo amodi fuel edidi dwuma nyina no make for the amount achema boabo ye ne omo market ni di enhwe ni mu oba ya tete yebo no so e ma ne mema no ya form adwuma mu no so omo animu te omo no besere kama drivers no taxi drivers no kura titiriwu omo no besere kama so what ase na nso so watimi anya nige e de adi udwuma beyond excellence ena madwuma pa ye nti emrane aye gya no K Asenso Limited K Asenso Limited no some country say swinging wheel office chairs, quality wooden chairs, authentic bookshelves and our pa K Asenso Limited got you sorted. Ebia mo your company mo pese mo customizing mudino edigu mo enkonwa no ho enso a mo ba ye be ne sa kama de ma enye nkonwa nko a table empa bibia you can name them K Asenso Limited ebeye edi amount Circle Adabraka off Iran Clinic kaneshi ubehunu yen ewo Flamingo Road Zango Junction eya no afrɛ yen 0302 257209 and 0302 919739 K Asenso Limited say home of quality office chairs and book shelves. Unisem Cement Ghana and so some infa binka homa Unisem Cement Ghana ba ye ene yen ya yesi abrosan yesi edan bia bi obi atimi sisanse yenya cement a eho odin cement ye papa enye kane de no wusie nyina na edan na efuro wusi nyina na efuro sisi ya nte saa Unisem Cement Ghana adaroma na Samchi Enterprise ena watoto ahasuom akonkran akwakofa Unisem Cement Ghana Limited wa mo product papa ni bi edi aba nti se wutie mi a na wo achim wodan ne mpotemu ofo ase ayire bi asene manso akroso suadro achiase suabe wanchi takrase
ɛne ne mpɔtamu baabi a ama no krom ɛne bɛtena se emuramura ne yɛkekenka ho amantia mo nyinaa mommra akyem ɔdan Amantra Wache Junction ɔba bɛsi aborosan foforɔ bi a ɛne Dukes filling station no ɛna ɛdi nhwɛnimu wobɛba na yɛwɔ hɔ no mo kama adwumayɛfoɔ no anim te 0243 583190 0243 583190 enti oma wo nsa ka bi ɛbɛboa wo paa na yɛwɔ akyɛdeɛ kama nso a yɛde bɛma Mason ni bi a anaasɛ obi bi a ɔbɛba bɛtɔ cement ni bi a ɛboro 30 bucks 50 bucks no yɛwɔ akyɛdeɛ kama bi a yɛde ɛbɛma wo fix herbal nso so aba mu bi ɔde nnuro no mmiɛnsa na de aba yɛwɔ fixman capsules yɛwɔ mala mixture ɛne yɛwɔ arabella ointment mekyerem kakra bi akyerɛ wo fixman capsules no yɛ mmarima dea na de bi a yɛbɛbɔ soɔ bia ne ma no sɛ ɛyɛ power adentia ɛho adansedie no ɛyɛ ɔhatrɔ ɔmo di adanse san sɛ ɛma mmarima edi mɛnsɛm ɛwɔ mpam ɛyɛ fixman capsules ɛne ne syrup nti wo mpɛ tablet na syrup no ɛbɛboa wo na fix mala mixture ne deɛ malaria na nsan manhyia nkasɛm to me mo a munim Obuoba pa wotumi sɛ na bɛma yɛ mmerɛ Obuoba yɛ kasa ba wotumi sɛ nneɛma nkɔ yie French ni bɛsɛ sɛ ne pa nkɔ yie ɛyɛ fix alabella fix mala mixture no mom ɛne ɛbobɔ bia ma na hoɔden aba yɛ asana ba bɛto adwuma so no fix mala mixture ba yɛ yɛnka sɛ yɛ yare a yɛte fie wobɔ bia no abɛto adwuma so nti menum bia na maba yɛ twimu pa ba wotumi sɛ yes ɛyɛ fix mala ɛna ɛboa yɛn ma nsanka bi bɛboa ensuo totɔ na nsan 2 minutes bia na malaria no entontom ne nam mu nti yɛ kanfo bi di ama wo arabella ointment na de ɔde bɛsra bɛma wo honam ani na yɛ hana kama ɛbɛtɔ so ayɛ fɛ wɔnantema proper bɛyi ni nyina de afiri hɔ no mo ɔmanfoɔ bɛkɔ akyem ɔdan ɛyɛ main lorry station hɔ no mo both chemicals ɔno ɛna ɔyɛ main distributor 0205 885000 0205 885000 Oko Ochiniba drugstore Amanfo pharmacy or Green Pharmacy Chumesi drugstore Kennedy drugstore onsa ebetumi aka bi okon kran so a fix here by or Adenta Katamanso 0208 444442 0302 90 20 71 enre number obefre na onsa etumi aka ODI Electronics eba ye TV fridge deep freezer gas cooker blender kettle washing machine iron bread toaster ni nyina oba ha no mo onsa beka bi ahenkan FM dankesie mu ene ene mu nyina ebutu oba na wusika sɛm nya oba kyerɛkyerɛ nneɛma mu de kyerɛ yɛ ne a yɛbɛte ase obetua nkakrakra wani meba ho so no watua wie nansan nkrofo a abɛɛgye no enya afi kura ne yɛbɛkasa ho ama kompokura yi yɛn enti sɛ ugi tomu abra na wo de bra bɛsɔhwɛ hauza ni omaka kyerɛ sɛ kaomi gani wankasa fo ani bra bɛhwɛ na bɛdi ho adanse mepa kyerɛ bɛfrɛ 0550 900 600 0550 900 600 na emwa wo ne kwakra mu na afi yɛntoa so na me hwɛ na me ma okwan na nso bra mu bie no Akim State College admission ni guso a ekoso den enti 2022-2023 May June and an of deck ye guso a ye register nkrofo na omo e ba ne de e yo hatro me pa tell oba ne ya place no ba bia to na twene no okura wote ye waba mu abu e ma ne nhawo a kire ha ya obenya school papa ma oba no eye Akim State College General Art, Visual Art, Business, Home Economics, General Science, Technical. Ye ni nyina bi wo ho no mo a ye wo boarding house e de ma e ma ene mema. Ombenya ba bia da kama ama masomu adwo mo. Ye se okraman onya ba bi da. Onsoso onya ba bi da. So ati ase enti modern computer lab, visual art studio and a food lab, science lab. Ni nyina ye available. A wo buy in hono mo a wonsa betumi aka amade asua de kama akyem odan ye ne ohema no efie ne bo ho ye wo ohema no fie na chiri hono mo a e wa aboabo kwan ne so 0556 409040 0556 409040 and a 0207 163787 0207 163787 Akim State College say hard learning easy passing abusia nmakuya da Roma
ene fiti dwoda kopim efiada ye tena ase ne ye de maakye e de brewo wada roma utie yen bodwa na wo ye adwuma bi a wo ye no Bible say uso kanea no a ye mfa nhye mpa ase ye de si kanea dua so na ahyerɛn ama nipa nyinaa ehunu animuonyam a kanea no ewo ɛne nti dia wo ton bia ye nyinaa enim sɛ Ghana ayɛ den ye nyinaa enim sɛ Ghana ayɛ den papa na sɛ mo kan ye nyinaa yɛ kae pa o se yɛ mmɔbɔ dodo Ghana yɛ mmɔbɔ dodo ye tisika so ye kae saa de ne pa ɛne nti yɛn so ye nneɛma ne atete so kama ɛde ama o number ni ne frɛ o pɛ sɛ wo ne yɛ marketing department ni di nkɔmɔ a 0543 W 0244 0244 87 63 0244 87 63 ɛno ne number wo fra a nkɔmɔ bia wo pɛ sɛ mudi ɛde fa marketing ho ɛwɔ ahenkan ha no mo betumi adi na aboa wo papa nti 0244 87 63 0244 87 63 wo frɛ saa number no a enkomo bia wo ho bia mbetumi adi na ma mensa mfa ba ko nka ho mfa ma wo obetumi so afrɛ number we 0244 29 0093 0244 29 0093 save sa two numbers no wo frɛ wo mo e marketing department ho straight ko bi kura na wo ton a ye ba beje abɔ ho dawuro de amount ɛne nti ya na wahyɛ ne nso de ama me saa ɛnɛ yɛbɛyɛ saa analysis no yɛbɛyɛ ne ayi afi hɔ afei wi a ne mabisa wo question sɛ ɛdie bɛnti na nansen asɛ ɛyɛ adɔso ɛdie bɛnti ɛna wokɔyɛ fie mu a asɔfoɔ wɔ problem asɔfo maamefoɔ wɔ problem asɔrema wɔ problem malam wɔ problem malam ma wɔ problem enti yɛbɛyɛ ne den me no kasa siesi yɛ gyae paa ma asɔfoɔ ne ɛyi Ghana mpanimfoɔ no yɛ bie kwan ato so obi anko gya ne yere ana obi anko gya ne kunu a anka you see adentia mebisa wo adentia ɛha dwen pa ma yɛnkɔ ahoma no so na yɛne yɛwura Joseph Oheneba Ahin ɔyɛ security expert yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ no afei yɛwie a na yɛntoa so yɛwura wote yɛnka yɛamo akyea mo akɔ aba wo mpom bɔkɔdeɛ yɛwɔ adom no mpa ɛbɔ anɔpɛ ɔgugu bɔsuo kakra nti mawie ma yɛ kama yɛde awurade ase anɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a nkontabuo bi na aba abɔnten sɛ afe atwa mu abɔnefo sɛm efie deɛ nko a ɛkɔ kɔgyina ɔha mu abupɛn bɛyɛ sɛ aduanan ɛno na yɛsi oho adɔɔso dodo enti ɛnneɛma bɛn saa na yɛ na ɛtae sisie ɛma abɔnefo sɛm yi ɛkokɔ n'anim yɛka domestic violence a yɛananka lawyers ne magistrate no ɛna ɛtumi kyerɛ mu yie ba yɛdeɛ no yɛgyina concept yɛbɛtumi akyerɛ mu all right ɛna yɛwɔ wadwe nom no ne nnɔma bi a wɔn wɔ hɔ nom a wɔn nso ɛboa ba January no yɛma ne ba one baako ɛyɛ indiscipline yɛka domestic violence a indiscipline two wɔn a na yɛnka ne twim sɛdeɛ na ayɛ no wɔn a wɔwɔ fie no a sɛbe ɛyɛ na ɔmu mu adeɛ na anaa ɔmu mu nɔɔma na anaa ɔmu ne nteteeɛ pa no ɛyɛ baako ɛne de ɛde saa deɛ ne ba yɛtɔ so mmienu lack of sɛ responsibilities agyanom ne ɛnanom ne mpanyinfoɔ ne leaders yɛdidi anim no yɛahyɛdeɛ a wɔse yɛyɛ no a yɛnyɛ no ɛno nso so ɛde domestic violence ba 3 adufuru pɛ ɔbaa ne wɔkunu ntɛm no wantwi adufu pɛ ɛne nhyɛ bebrebe no ɛno nso so ɛde saa deɛ ne ba ɛna wobɛkuro no mu a community mu a I'm talking from household
Anna, why is the community where monosono? Lack of responsibility by the assemblymen, no, woman, and also at the Eba. Anna, lack of checking the densely populated in a certain area. The Biemwa, Memphis, say Greater Accra, Greater Kumasi, Sunyane, Bekwai, Ho, Tamale, Boko, such area, no. All said, Yana, Nipana, Abemu Manfra. I ain't check it, and also say, then when we go to the government side, and also so, oh, say, local government need to meet by RBBA. Hello? Local government needs to meet Nancy and say, within the community, because of the densely populated area, you will need everyone more see and you will come here. And then they're opening community police and it's man. But lack of providing the right responsibility of community police in our area. I'm a year Juma again. O minor the chain, but I shifted and also so added Sadiano Epa. Into no mamma Bubosi and it's domestic violence, no, a costro. Then solution. But because normally I make a Metaka say you Ghana yen the ma at the Bonnet Bano. And the so be solution, I also at the car home. I don't know. Because I'm because I'm one of okay. Yeah, lack of solution, and I lack it Ghana. But Ghana, you will normally say yes, celebrate our PB. It is easily to be done. But maintenance, and now ordering people for their responsibility concerned about what we have opened and now what we have integrated. And only one problem. American government is okay. When I will say in a community policy, then go move your group. Woman, I get I did in the community police. But you can't woman and here said, woman in our city. We name MPP the Fontina. Yeah, if it is that there, we should name them, say, we are assistant MPP, but not community police. Community police, they are meant for Omuni Assemblyman and unit committee for, and of course, Omuya Eduma Boom. Chanting it, Omuya very known and unknown to, known, the Omuya known to, Omua but unknown to them. And the criminals, you have about Kurumua, Omu woman. I assist to a good any other community at home. And that Agina, Yadia concept, a few. Therefore, I'm open green carpet, I'm a criminals, and self violence in a community. You're talking, what it says, assemblyman for responsibility. One on assemblyman, yet what about your government assistant and government representative. But Omuba and Oma's been a Omuba and it says, and Mia, in Kitty, I stated that a little Kurumuna, Umba said that the Adian skin and I acquired the Umaja, minimum 5 million and 1,005 and 50 cities. No man, Umbenyano, and Umaja, Umajumana to so Kuruma control, and she, you are the case with the baby. Yeah, a honor, a one. One your daddy because they will freedom of movement, they will freedom of speech, they will freedom of association. And to say we die when no one control any year, no, we have to basic that article. No, now a man hope. And where can we Uber no me in a court. Now, at your house, any parents, oh, fear. On also a back, and then you think I could be over 18 years to plan and could be with your coin. What in a honor? They say at the age of 4. Oh, me by way there, and sign and a casa or the enemy. Oh, me by way there. Oh, Pierre, Pierre, baby, only said, what a car book of ever for every community. And the 9 years, they say, you're checking out at the end of the year within behind 6 meters away. I was a parent in your trouble. But I know my way in Nana.
and a lack of education within the system. And normally, a NCC for edu, and normally, all the confirmation centers, near educated, and normally, and if you be there, about 15 minutes, the teenage coach and the senior educated or the gas and woman in and that's 7 grade. You're moving for. Because you have a you can call an hour broke. When you move Ebecas and Washington, oh, we obey a long. In any other kind of making that Washington, I got obey a long. It's over. You are not ready to listen to you. You have already been condemned. If you are now even 2 minutes, but they are not ready to listen. And so indiscipline, lack of responsibility of parents, the lack of the duty of assemblymen, lack of placing the right thing at the point. I'm talking about the unit committee, community police and others. With all these things now, and now with this, so I didn't go do police station. The movement of that particular case, now you are saying and the police is only be a chair lawyer. But no, I can't go to one. There is also a power. No, I don't know. We are not. You have a dear debate. No, I can't. And because of career, a fun one. If you are going to give them now, and then you can be a copy of people, and a waste of time. Not a ma, a sa, and you bring some idea. And you know, dear, unless you say, no, Mamma, you let me a position, and you are more be able to say, we are somebody my clothing. You know, a part of the government, and I'm saying, normally, who is not by a community, and now Kunura, I can't go iron. The intimate input to that system, no, a year, domestic violence, 40%, they are lucky for that. Okay. You're up, you're not seeing pay. All right. Ain't any security expert? Ene kobo nkomo wa kyerɛkyerɛ nneɛma mu kama de aman Yera Joseph Oheneba Ahen wa kyerɛkyerɛ nneɛma mu pa de aman nti mu yɛmfa mmɔ yɛn ho bra na mmɔ yɛn bebre no a yɛde bɔ yɛn ho bra e bɛboa yɛn na saa tu no e kɔso ne ha dwen meme de yɛde akwakofa we ni nyina ba ma meka bi ɛyɛ maame a ɔto nwom dedede ɔto nwom de agye Nyankopɔn ma ɔto nwom tie kama koma ɛnɛ bawu yekotieti mu ano yesese ni kunu ena tese wadi nania bresantin no so te ho de bia obowa yemia ma ne kɔ ene de obowo no anho ekun nti mo mientu ye hofo mesrɛ mu papa medase bebre bre ne so ebe ma akwan na so aba mu na do adwen kyerɛ de abre nti for some time now ene yes ye no be kasa de afa ade bi a ya ho adwuma kakra ho na ade we no dem bia yes ye be ya bre ya na ye nya no ya ni sua we are spending time in so nti ene no ye ba behwe National Youth Authority and I say mami am breaking it down mami put it in this way ye ba youth structures what we put in place aban bia ba o make sure we put structure be in place eboa na eyi emmabu no mo bre bebre no ebe yi wo mo afiri obrenim omo eni adwuma ye be mo adwuma ye nanka obi aho ato no enti aban bia ba o put structures ni nyina in place na oba Ghana ha no mo a youth groupings so say youth initiatives abba and then your man is some youth initiatives ahodo be say a nine so the amount minchirim and I minchirim because a brand call minchirim tell me boss ma we are nyame yadom ochena ni manya botere ma kyerɛkyerɛ mu de akyerɛw and it is a ofa yen oba yen Ghana ha no mo no a ye were the National Youth Authority trimupo ne se omo de beboa ama obia emabu no titiriu ehwo ato omo manya adwuma ye na asomdwe atumi abanti ye wo National Youth Authority no wo ho uyi no si nkyɛn a afei ye san ewo eye aban ba ye yo me I'm talking about aban yo ba ye ye wo National Entrepreneurship and Innovation Program ewo ho eno mo frɛ no NEP no eno ewo ho uyi no di si nkyɛn a ye wo you start ewo ho you start de beka ho asɛm ena ye wo Youth Employment Agency ewo ho no mo na sa youth ni ma nyina no
botaye ni nyina ye baako pe but question a yebisa ne say botaye nti a ye de biebie saa akuaku nyina no Ghana yensa kana 65 years ni botaye nti ya na de biebie akuaku no yensa aka ana yensa nka ye na me de besi ha nyame yadom ochena ye beba awuram na ya kyerɛ wo eye initiative ni bia asɛdeɛ nti sɛnka National Youth Authority no nke be kyerɛ wo adwuma mo bɛyɛ nyame yadom ochena ɛna National Entrepreneurship and Innovation Program no nso ɛno nso so nyame yadom ye be kyerɛ wo ne a ɛba bɛyɛ you start ye be kyerɛ wo ne ɛba bɛyɛ ne a kyerɛ wo Youth Employment Agency de ɔmo nso ba bɛyɛ ye san o maslock wo hɔ ɛno nso so de ɔmo ba bɛyɛ nanse kura bana san de ba ko bi di aba ɔfrɛ no GIA Ghana Enterprises Agency ɔde nso so di aba ɛdɔɔso botaye ne sɛn na nisuade hunu no yɛduru ho a den ye ya ebetimi yɛduru ho na abo ama ye mabunu a ɔmo nya adwuma nyɛ wɔ ɔman no ɔmo atumi anya adwuma ayɛ ɛbrɛ ni ntima mema atiefo kwan no mo emra mu bi ye numbers ye di bedi dwuma ne nie twerɛto hɔ ɔpani ne kasa wi a ne ama kwan 0201 94485 0554 820910 internet ye din komo dia fa sa ade no ho domestic violence no mi bisa question bi earlier say ma na ade nti na mu twa nkwala ne mpowa a mo do mo papa eni twa mo mpowa na ade nti a ma ne mfren kan kire yen mu ni mu America kire mo domestic violence ni bia you are abusing verbally assault oni mu America kire o enti number is 0201944485 0554820910 momo pani ne nkasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me ba chodi ni be akasa free. Obuoba. Anwa. Obuoba. Apo mo ko de. Adom ne ho bro experience. Maakye. Majoso. Mamu need my power di. Yeah, that's it. Se asema ko yon. Ibu e man tema mete. Ma me bi akofa abofra bi abetra ne nkyɛn. Na abofra ne se ne nanna se ne ba bi ba se obi ba no akofa na beta. Na bo akola no. Na me disare se me amani amanfo hu da bia na me fa mani ku na da we mani bi hu no. Me video. Na ma for ready ama. Na ma me de akwa bi na fa so pa police station okromu am di na ye akwa bi na fa na ade oya abofra no. Enye so we na timi a fa no kuma na wo boy. Kwa dunu na ate wa homa no. Wade asane we nso onso betumi aba na wa me atie e ma me pese ma ne frena me bi so sa question no. Die ntia ya wo de emema no etwa mpowa. E ba to di ni be akasa free. Hello, me prefer atimo oda asane. Atimo oda asane. Emu de he. Asane me prefer free. Yo, udin. E fa me ya wa pomza. Yo, yentie we opani. MPP di anu a aye person okulata de kan se fensen bagumia ono na se ba ayi ni hono ma ono oba no. Nye bibia o yesuro. Atomfo no mu suro se yiba pese ala se ba opani mesro baby a okeka koni mudo mesro pa wada roma mesro e ba chodi ni baby akase free fam na sum kase fasana opani ya te won ka che ete da obebla zutimi mulam asemo yenti we uba nyame ko fon ni mu nyaduma Obuoba ateti a yefom a wo kan nyina ayade ba akoto ye kwasole ye frɛ ho nyamesom man nso wo mze ye ntiasie Bible said do nyonko se wo ho ti wade a wo pese obi nyama no ye sama unua nti se wo do ba kwete obi nkyɛn no obu na se ne be ye oya o ko fe ba nkyɛn a obu na sa na tie nti ye nti sa asɛm na nti so so na kenkan ema na solve tie enso hwe no akoye ndi afie NDP die ne die
saa na bɛba sɛ na candidate sɛ NPP hyɛbele ekitananado ɛsɛ pani a ɔtɛ fie ma nkwala wi na nka no yɛ ka na nka fo ka ho bi wɔn nkɔmɔ a wɔde asie na apie so sɛ wɔyɛ lefri wɔn sɛ wɔyɛ Ghana man pani de betu bi party a wɔn party na ma saa akonya na ɔbɛn nti bibi si party na sɛ wɔtoto nti ɛyɛ nkɔmɔ a wɔde asie ɛyi president na wɔn agye ano no nso bɛma awumi aba ɛdɔmaso yate Edding pa but ebefa die ntia ya na nneɛma no bi yɛ me nwanwa me ka ne bebre ne kyerɛ sɛ wo sɛ Ghana yɛ de hoahoa yɛn ho sɛ yɛ Kristofoɔ man but ɛno kora de da no me ma mote aseɛ sɛ yɛ wɔ Kristofoɔ ɛne yɛ wɔ asɔrekɔfoɔ obu a wɔkɔ asɔre kɛkɛ o yɛ wɔ church goer nti ebetumi aka sɛ Ghana yɛ church goers nation saa de yɛ kan fine but ɛba sa ya na yɛ ka Christian country no a ɛba bɛyɛ indictment on the body of Christ no ɛbɛyɛ indictment ɛbɛgu ne ho fi ɛbɛgu n'animu ase because esu ni ban yɛ da na die ne nkyerɛ sɛ yɛ a Kristofoɔ sɛ ne Bible ne ka no yɛ asɔrekɔfoɔ ɛman nti Ghana yɛ asɔrekɔfoɔ man mo yɛmfa saa ɛnyɛ adwuma because yɛ ka Christian country ana yɛ de gu nyame adwuma n'animu ase nti mo yɛnka ne yie asɔrekɔfoɔ man ai enti wo so bra na yenye wadwen kyerɛ ne yenkɔ yen anim 0201944485 and 0551 0554820910 me pacho dini bebe akase free no akin Stakos me pacho lower radio no mama why na lower no yentie we me pacho na problem fin so aware so nto kwan ya na so bi ha o ye ne ba na o di limiti o fa bo wo ni bibi ajisa okay ye wo hoyi se even oba ne be makra mo ko de na se ye oba na ma no ho kwan na ade tia wo so papa no ne bi ofun kwala ofi e si ye ban wo kra so na pe won chop ni if you can't call on the show, into a banana pressure be into or Cassa, as we do nothing. But I'm not fine. And you boo, and you need so. Say, there's a say you crystal free, and you can't say, yes, sir. Now, Kayaho. And I do look what you do, and I look company our trainer be a crowd. My what was given out of a trainer? What was yeah? And so I'm not trying to review. And so we have the old come be man asakra. If you try and let's see a woman, I'm missing I'm making a mobile no better and see a fun one. Now we need to fear the to back. We're making a cannon. Yeah, that's it. My mere coast. Yami Shrao. If I told you, maybe I can say free. It's a free Achimo that old town bedman. Bedman into you. And I paid you, Mammy Chill. Mammy Chill with Yahin time. And you're cheerful now. Obo atuma akofa be de sabi de wantie nie no na bia ninu adwen wontin aya asem papa asem amuhia enkwale bi bro obo ebi bre papa na me dia ba akofa na ha me se de untumi entity obi ba oh kafra homana apa mana to form kafra Bedman pa. Oh, there be Bedman Sambra. Bedman kwa ba mefa no. Ebi aye Bedman pa no ma bibia yi wahwe form. Ah. Na hwa na ama Bedman edi boy. Okay, iti ba chonsu betumi aba. Na odi wadwen kire ne di aba na yaye ne asori so. Akọ ama obi foforo aba. Very bad. Very very bad. Okofo obi ba betena wo nchen na wo hwe na bibi nti ubube fufu ntentem afa kola ne comment tete no why misrew e ba che odini bebe akase free the friend ko bi mi kase free asani new town boss mpache nti o yo bo no pre nya me onhiraw on kan no mo ho bai pa bo ni bibi ba che so kan o me ya sani ni ba na ma mi bi wo asani kuro ni mo ahụ Memo be a din. Why? Me money di. Thank you.
sɛ ɔkɔfa koraa no ne ne tena akora ne bɛsom na bɛdu bere a ɛsɛ ɔgya koraa ne kwan no na wɔde korɔ no ato ne so na ɔmotete akoraa no ɛti w'anim na wo so na koraa no de nsansa ne baa na wasa de sansa kɔ na nipa no wonim sɛ wama no abɛsom mfinhyia na mfinhyia num adu bere a wɔ sɛ wotɔ biribi anaa wogya ne kwan na ɛde asomdue ba no na wasa de korɔ no ato ne so na nipa wotena wiase na de wei bɔ bra sɛ wo pɛ sɛ wokɔ w'anim a w'anim deɛ ɔbɛkɔ nanso ɛnyɛ nhyira ma wo nti ɔboa nyame nhyira wo anɔpa ne nsɛm a ɔde ama yɛ yɛbɛkɔ so atie wo yɛnim sɛ yɛbɛtie wo so yɛbɛsi no ne a yɛnhyira nyame nhyira wo paa nyame nhyira wo nso so bye mpakyɛ ogyini baabi akasa firi ɔboɔ mpakyɛ bedman ahoma ne se kɔ waba meka sɛ wo nko aba a mɛfa wo nti yɛtie o yɛde nyame ase sɛ wasa afa bedman so ɔboɔ no asoma meeting hwɛ me bɛsi obi a meyɛ journalist ɔboɔ metumi ba mu hɔ mo area kora bɛhwɛ nsɛm wɔ ɔba obi a nwunyɛ ɔboɔ nkɔfoɔ bi o hwɛ akora bi wodeɛ ɛfiri akyina akɔ mede video bi bɛsɛ no akora bi a wɔte maame bi nkyɛn ɔboɔ hwɛ maame tumi yɛ akora no ɔkɔaseɛ wo maame ahiafoɔ wo maame wɔ bi anka ɔde wo maame ɔboɔ akora no adidie ɔsɛ ɔtumi didi one day saa na pɛ wɔdidi a bɛdi a naadwo koraa no ɔboɔ ɛkwala no bi brɛ na no mesrɛ sa awofoɔ sɛ asa sɛ nyame adom na wofɛ afu na wowo na wone bi kora bɔmmɔden wodeɛ simika kora na wobɛsua kora bra mɛkyerɛ wo na wo nso woatumi ayɛ na woatumi adahwɛ wo ba no na ebi mu brɛ nkwala no bi brɛ papapa ɔbɔ mɔmɔni nkɔ hɔ na saa asɛm de bia mommɔ so wone nyame adwuma nyame ɛnka wo nso ho mebakyɛ wogye ne baabi akasa firi hello asɛnifoɔ nyinaa mebakyɛ yɛnti o boss asɛnifoɔ nyinaa ani baako pɛ atem asɛne yo awaba anɔpɛ deɛ nyame nhyira wo nsɛmpa de ma Ghana ɛne ɔkyeman menkyɛ asɛnifoɔ nyinaa tetu ne ayekofoɔ nyame nhyira mo yo awaba me deɛ mɛfa wei sei alankash ne ba omi asɛm asɛm wei no ɛyɛ daa no asɛm bi o ɛna asɛm repeating ne ho saa no because tama na yɛ papa kufoɔ so no ɔbɛkɔ no ana ɔde alankash ɛbɛhyɛ kufoɔ ado kɔn ana mɔm kɔ position ba ɛyɛ mistake bi a ɛsɛm before ɛhwɛ na ɔmo dwen ho wie na ɔmo ho sɛ ɔmo bɛsi asɔlve sɛ problem wei because that na yɛ nana kufoɔ ado nso ya na ɔno nso de ba omi ahyɛ alankash kɔn na yɛ sɛ ayɛ atika ba ɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ ɔmo ntie na ɔmo mfa asɛm wei nso baabi ɛsɛ ɛto no asomdwie mmra ɛbɛsrɛ ala yate yɛda ase bebree alright nti onua yɛnyɛ na yɛnkɔ yɛnyɛ ne yɛnkɔ okay baako bi aba mebakyɛ wodi ne baabi akasa firi wantumi anyina so deɛ ayapɔn okay ɛno nti ha no mo na ɛbrɛ bɛma yɛ kwan ne yɛde adwumadie no de asie yɛde aseda bɛkɔ amaboafo odi ahenkan kwa me yɛbɔ wa adwempa hene kɔbike ɔhene ba Maakye ɔfrɛ me Obuoba Ofori Amanfo nyankopɔn yɛ adom a da sɛ ɔkyena yɛbɛsan ahyira na yɛhyia a yɛbɛtoa so asom Ghana for God and country so what you say happy birthday once again going out to you Gregory George Macklin from your mom and myself. We love you so much. Live to be 93.3 and beyond. Sansona kweku ediamwa ansa. Kweku ediamwa ansa. Also was City TV and City FM. And I'll pay a glorious birthday going out to you. Nyanko pon yadma watching na yebese na hia. De ko ye bo yabaso nyanko ye twia dwen si so te ase nipa na efom e nipa e na e de che. Ewrade nkan ye ho.
Radio Papa, thank you. Ghana adishima yasama mu nyina mo achi ebie mama kwaba edeba ajatum kasafidie eso ahenkan 93.3 FM so adishima ma gbabia yaduri ayansam ahodo a ene yakan kasebo emu awiadumienu ana afi anwumre no sia yade mu enchirimu enso ba besom wode ebedi makotre pa no ewo yakan kasebo emu na mede ba bedan wodin no eye adwen panyene kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan afi ensam no de ebedi makotre no ebe enie eye aid edema eye former president John Dramani Mahama ede ato MPP amanyuko no enim se wonum emfa eye adansidi a ekire se ampa wonum atimi enso atua sikabote no eye 17 billion Ghana cedis ede ama eye SS capacity charges no wonum atua se ye no kwasam so matua ampa omomfa ho adansidi emfa emraimu ensem ye de ebeba NDC eye communication officer enso ede atudwa ekirem se na nado dan kwakufa do ne Dr. Bawumia wonum enja ye lip service no na omonhwa so enso enfixe eye the economy no said ye beya enoma betimi enso akọ nanim emu nkyiremu enso so ye de eba bedan mu na eye MPP so omo communication officer ba ko so akasa ade atudwa ekirem se na nado dan kwakufa do wono pani mampanyina ene eye covid watimi atoto neoma ye paama neoma enso so agina eye nanamon eso na eye chairman edema eye dwadifo nkabom ko ba ko atudin se guta wono so de atudwa ekirem se aban na to awodo de eba no mano emonitirimu pose oba be pani pa botin bi se o enkrofo wenti na mede to ne bada bi o se ko ba ne sa ene ebe ha adwen papa na wanyina wono so ewo eye Renchirin Wenchirin Amanfrum ano so omo etiempa de frɛ eye abampanyfo eso ono mo hwe no mo nye eye speed ramps ni bi enso emfa emma won mo sɛ de be ya ebetumi aboa sanse nipa a mo ehwero mo nkwa no enso so edoso wo eye mutiam won mo so etiem enso ede frɛ no mo nyafo kwadwo pon enkroma sɛ wonum soso oba wonum a ene network no ayade so munya bi ompese o ye kwa okoro ntimi nkokunkun saa na omakwan so enye eno so ntu aban na se ewe onimanyafo kodwo ponkroma so enhwe no onye wonum emwa mu ensem enso ye de bebre mo se de tie na efata pepepe na Ghana fo bi ne mo soso ade eye enei wohwe aya mampanyina wodo omokona sede omo so entoto yesi betie betimi abo ma Ghana timi akona nimu no omo so achiro madwene so de afa ho an mampanyina wodo omatwam kono modin ba wonum boaye sede be ya Ghana betimi akona nimu no wonum akasa ede afa ho ede mo ensem enso ede beba wo eye achim so aduru enso so ye bekonum na wonum so de atudwa chemse na sen ene adum so no edu omunya pa o ai omse edu omunya pa wa papa na emu nkomo wo betino ewo eye wasum sede sibetie na efata na yesese awariem so uwom na se ekoba se agya yetete baako yetete na dia na wose woye ai dia na wose woye enei yebedimu enso enkomo yebekomu omo aware ba mu a oma bin wo mu pa no ye no mbabo mu enkomo wei eye ensem ahoto a ya no watwe ba okasa fidie no awia dumienu na anwumre no sia akan kasebo no yedimu nkyiremu nyina enso eba besomwo edin no ebiem eye adwen pan ne kofi mensa adwen papa na papa enduanum kan mekọ